Benedicta Danso, Richard Danso, Spendilove Boakye, ɛhe na wɔn firi baeɛ? Mmɛdoma. Wɔanom na gyina adaka mu. Emmanuel K. Danso, Evelyn Amakye, Dɔko Wura, Frank Boakye, ɛyi fan boy, fresh boy, ɔno nso ɛno no. Ɔhe na wɔn nso gyina mu? Mmɛdoma. Kwaa! Ɔda nnan fie. Monkata n'anim, agye n'ani so ama ne nua bɛrima ɛne n'adaa ama n'anyinsɛn. Musu kɛseɛ paa. Awuraa, ɛte sɛn? Maane so, maane so. Na wo sɛ ɛyɛ sɛ nkwasi asɛm a na wodie no no. Investigation kɔ yɛn sɛ wo no, wo ne wo nua bɛrima ne daeɛ a wonyim wie, wotwe ne ho kora. Ne maame sɛ wotwe ne ho kora, kyerɛ sɛ wompɛ sɛ bɔe no korɔ baabi aba abɛhwɛ no. Adeɛ a na moyɛ no mo fie hɔ no, na aseɛ kyerɛ sɛn? Na mo fii sɛ ɛyɛ normal thing sɛ wo maame ɛɛ ɔbaa a wo maame akɔwale no no, ne ba ntumi ne wo da. Na mo fii sɛ ɛyɛ deɛn? Because wo according to wo maame no, sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ nwura ne ba ne dɛm na ne ba ne ho ɔfɛ, ɔka biribi a wontie, ɛtwe bɔe ne ho kora. Yɛpɛ nokorɛ o, akoto, nokorɛ ɛna ɛbɛma wade wo ho. Ade a wayɛ no, ɛsɛ sɛ nananom yɛ amammerɛ koraa ma wo o. Na Nyame ahu mmɔbɔ asoɛ wɔ asomdwoe mu, ehu. Eti sɛ wotwitwa wira egugu nsɛm so a, ɛneɛ waa, yɛtie wo. Paakyɛw wanka hwee ankyerɛ me. Ɔno na ɛka kyerɛɛ me sɛ ayɛ a menkɔ ɛyi ne hɔnom, ayɛ a ɔsoma me ma me. Hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ? Me maame no, ayɛ a ɔsoma me ma mekɔ ɛyi, wɔyiyi ne nneɛma no. Ne ba bɛrima no yiyi ne nneɛma no gu hɔnom na ɔno no aka kyerɛ me sɛ menkɔ dan mu hɔnom nkɔsesa nneɛma no mbra mbɛsi ma no. Nti ɔyɛ a ɔse menkɔsesa nneɛma no mbra mbɛsi ma no, nti mekɔsesa na mbɛsi ma no a, ɔse m'adwoa ɔbɛma wo 10 cedi atɔ aduane na ɛyi aduane no a ɛwɔ fie hɔnom no. Ɔka sɛ kɔsisi nneɛma a, ɔka sɛ kɔworɔ wo drɔs. Paakyɛw, ɛnyɛ dan mu hɔnom na ɔmekɔworɔ me ho. Ne he? Paakyɛw, me dan mu hɔnom na ɔbaeɛ. Ɛna wei no, m'adwoa, wo se deɛ edi kan, boy no na ɛbɛto wo monaa wɔ wo dɛm, but deɛ aka nyinaa deɛ, woa na woto a bɛɛma no wɔ ne dɛm. Ɛnyɛ saa? Ba ɛnyɛ ne dan mu hɔnom na ɔyɛɛ me, me ara me dan mu hɔ na ɔyɛɛ me. Da biara wo dan mu na ɔne wo ba bɛda? Aane. Na deɛ nti na na wotwe ne ho kora no? Paakyɛw, mentwee ne ho kora. Wontwee ne ho kora? Daabi. Difoɔ, mo na mokɔɛ, deɛ na ɛkɔsie, nneɛma ne nua boy no ntra ase. My lady Wadaworoma, according to asɛm a wɔde bɛto w'anim, wosoma me yɛkɔ hɔ. Yɛkɔɔ yɛ so, yɛkɔɔ sukuu mu kɔtoo yɛ maame ɛɛ maame din mpakyɛ boa me. Evelyn Amakye. Ah, Madam Evelyn. Ah, Madam Evelyn, yɛkɔ kɔtoo no. Yɛkɔ kɔtoo yɛ no, ɔno kyerɛ sɛ akora wei starte sɛ wɔne ne nua no di agorɔ no, ɔka kyerɛɛ no sɛ yɛ wo nua no no, ɛne ne ni agorɔ. Nwura ne dɛm. Number one, wɔmfrɛ no asew. Number two, wɔnka sɛ ɔnsi ne nneɛma. Ɔno ɔne de ne pɛ na wakɔ nsa nneɛma de aba abɛgu hɔ na wasi. Na sɛ ne kunu nneɛma. Na nyɛ sɛ ɔha. Wei no ɛwale. Ne kwasɛm. Ɛna mu naatoɔ no nso no, nyɛ sɛ wɔto no mu naa. Na mmom wɔn nyinaa te wɔn ase. Maame no na ɛkyerɛ. Maame na ɛkyerɛ nsɛm nim sɛdeɛ ne ba bɔne bɛka nyinsɛn ne baayɛ no ɛna epieeɛ. Nti wei nankasa na ɛkɔwura ne dɛm. Ɛna wɔn startee sɛ wɔn ne wɔn mu ɛretwe mpena kakraka nti wɔsizi wɔsi menkɔ dɛm hɔ bio. Twe ne firi hɔ because. Boy no yɛ pɛ no nti yɛ mo bɛtumi de ne picture na ma yɛn a because adeɛ na wayɛ no yɛ insect. Yes, yɛ pɛ na kye no. Nti IBJ boy no friends Frankie ɛhwan hwan no Frank Boakye no yɛ pɛ no. Nti mo nfa no picture no nto so ma yɛ hwehwɛ no. Eti ma obi a wahu ne biara wɔn kyerɛ yɛn ɛne ɛno kwan so ama lady ne kwasɛm because yɛ ne nua na ɔne na nyinsɛn ɛna wadwane eti ne bosome 8 ni yɛn hu no dabi ɛna wa take responsibility bia eti ɛsɛ mmara so ne mu ɛna ne maame nso nyɛ sɛ ɔbɛhwɛ dabi maame nso ɛnfi ɛna wɔn nso ate ne ho nti yɛn nso yɛntumi nye ma yɛn dabi kyerɛ sɛ bɛ abɛɛmu ano ɛba baabi owó biara no yɛn hwɛ na kyerɛ eti ɛsrɛ IBJ mo hwɛ ne yɛn fa ne picture ne to so. Nti my lady sɛdeɛ wɔsi di adanse no deɛ ne kyerɛ sɛ ne ba no akɔ akame akɔyɛ sɛ ne ba no hyɛ ne dɛm ɛna ababaawa yi asoa ne ho ɛna ɔne no akɔ akɔda ɛna afei so no otimi fo otimi wɔ asɛ na mpanimfoɔ mu ka no yɛwɔ wɔka wɔfo ɔbɛti otimi ne kunu ne papapapapapa wei nkura wei papa no menya asɛm ketewa ne ne pa ne to eyi nti deɛ ɔbɛka bia bɛrima no te aseɛ ae so nti ayɛ sɛ bɛrima no wei papa no tae ɔbaa no akyi sɛ ɔno ne ba baa ne yere ɛba bɛrima ne n'abɛn da bɛbɔ Anyinsɛn no, ne no ɔse- papa no agye atum ɔse nyɛ yɛ asɛm Ei, Ne nka bi. ɛyɛ mmara sɛ wɔni mu a baabi a ɔwɔ biara ɛka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ mmara o ɛnyɛ deɛ ɔte hɔ Ɔyɛ keka. abusuapanyini. Enti deɛ yi ɛyɛ mmara sɛ wama ama saa ade adeɛ no akɔ so no, ɔnim sɛ yɛbɛtumi akye papa no, ɔno koraa ɛsɛ yɛkye no. Ɛsɛ yɛkye no. Because akora no, ɔyɛ gyanka. Mm. Ne maame awu na papa no a, ka n'ani da ne so sɛ ɔbɛhwɛ ki. Papa no nso ayi na ma mm. ama ne yere ba adi no ara ne n'anyinsɛn. Bosome nwɔtwe, wokɔ wakɔ hospital mprɛ sɛn? Pakyɛw makɔ bɛyɛ miensa. Mom yɛntie asɛm yi bio Ghanafoɔ ah. Momma yɛn nyinaa nka asɛm yi bio mm. Akwadaa ne maame awu mm. Akwadaa yi a ɔte m'anim yi ne maame ɔwoo no awu mm. Efie a wɔn ti mu no ne maame ɛkɔtena na wade ase ɛbrɛ yɛ according to yɛn ni no maame ne din na ɛwɔ ɛdan so maame no awu. Papa no akɔwale ɔbaa foforɔ a ne mma nsia mm. de wɔn aba awadeɛ no ase. Wɔbaeɛ a ne ba panin mm. afa akwadaa adi no ayɛ ne yere. Mm. Ɛne no adedaa ne n'anyem abosome nwɔtwe. Akwadaa yi papa sɛ ɛmfa ne ho. Ɛmfa yɛn nso yɛn ho. Obi ntumi nka bi. Eti sɛ saa na ɛte a mom yɛnyae ne tra na akwadaa no nkɔ no ɔnkɔwu. Because akwadaa nyem bosome nwɔtwe. Wakɔ hospital mmiɛnsa pɛ. Mm. Obi ani wɔ a ɔhwɛ no. Akwadaa ne maame sɛ nfa ne ho. Mm. Papa no sɛ nfa Papa no yere sɛ nfa ne ho. Mm. Papa no sɛ nfa ne ho. Titi enya akwadaa no na ɔnwu a metwa so. Wiase nyinaa nka. Kɔsɛ bɛ wiaseɛ ma wo a me nwuyɛ nyinaa mo de ba abɛdi ma atɛm sɛ me ni ba. Sɛ ma ɛna ma gye obi ba ntɔkwa ɛna ɛko. Eti si yɛnya ano a yɛnya ano no nkɔ. Because papa no sɛ ɛyɛ ɔno ara n'asɛm obi ntumi nka bi. Ti Ghana foɔ yɛn nyinaa yɛnyɛ agye. Nokwasɛm. Papa ɛte sɛn? Wofrɛ me sɛ nso a ɛyɛ m'ani gye ho ɛyɛ me dɛ paa. Obi akora mfrɛ me saa da. Wo din de sɛn? Rich Rich bia ma wano so. Ɛfrɛ wo sɛn? Richard Danso. Wo ne wo nua bɛn hwan na ɛpɛ ni? Patrɔ na ɛpɛ me na meyɛ last born. Wo koraa woyɛ last mpo ni. Ɛneɛ ɔdeɛ ɔmaame firi mu kafra na wusua paa na wɔ sɛn? Ɔmo wɔ bɛyɛ 7 years anaa 8 years. Deɛ ɛkɔɔ so wɔ fie hɔ yi ɛdeɛ na wonim fa ho? Kyerɛ me dɛ yɛne yɛ maame ne yɛ papa na ɛte na yɛ maame firi mu ntɛm na me papa kɔfa ɔbaa sɛ ɛne yɛ maame afiri mu deɛ ɔkɔfa ɔbaa na nka ɔne yɛn abɛtena na agya wabɔ yɛn kakra nkakra. Na ɔbaa no baeɛ no, ɔmfa yɛn mmata ne ho, ɔma like. Ɔno de ne mma six no baeɛ no. Patrɔ aane. Asɛ yɛnyɛ ne mma nti, ɔnka yɛn mmata ne mma no ho. Ana ne ba no yɛ adeɛ a, ɔse wo nua nie, sei, mɛnkɔ wei nkyɛn. Ei! Na sɛ ɔbaeɛ koraa no, ɔbɔ me nua yi bɛ yei saa, me papa kɔ kwan so na ne kaa sei a, ɔse me nua yi bɛ yei na ɔde yɛ. Nkwaseasɛm sei no na mekyi no o. Ɛna ano na meka wɔ me platform man of faith so sɛ, enti yɛbɔ wo bɛ yi ara ɛboro abayifoɔ tuo no ara no, enti yɛaboba nsa an? Da bi obi yɛ bayifoɔ. Da bi obi yɛ bayifoɔ. Bible sɛ ɛte wo ne ɛdi nokorɛ a, hwan ne deɛ ɔbɛha yɛn? Ke yɛdii nokorɛ a, ɛka saa nkwasasɛm no nyinaa to atwa abayibɔ no. Because wote wodi nokorɛ wonyɛ obi bɔne a, bayie bi ntumi nyɛ wo da. Nokwasɛm, my lady. But deɛ ama Kristofoɔ yɛnante bebrebe a yɛbu fa so, yɛnni nokorɛ. Kristoni paa na ɔdi bɔne, ɔdi torɔ, ɔka asɛm a ɔnhu yɛ ato ne nua so, ɔwie a ɔkɔbɔ obi bayie. Nokwasɛm. Ɔsɛ hwɛ hwɛ nkwasiasɛm. Ɔsɛ akora no yɛ bayifoɔ. Wo papa ɔno ne ma no deɛ obi anyɛ bayifoɔ. Daabi. Ka sɛ. Me papa kɔ kwan so na ne kaa sɛ ebia me nua yi na ayɛ. Ah. Na ne ba bi koraa deɛ ɔso ɔda so daeɛ na me nua yi de sekan asi ne so a ɔreku no. Ah. Na yɛ sɛ me nua yi deɛ bayifoɔ ano ɛ. Saa na wɔn pa akyerɛ. Na sɛ kwan a wɔn de akoto nam so wɔ fie hɔ ano no. Afei koraa deɛ ɔnoa aduane na wamma ne ba no a. Ana ɔnoa aduane no ama ne ba no, ɔkɔma no bi na ne ba no bɔ wa a, ɔsɛ ɔde ne bɛyɛ agu aduane mu ama Ah, no kwa. Awurade Nyankopɔn, Awurade Nyankopɔn, Awurade Nyankopɔn, abayibɔ, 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 ah, Awurade. Sɛ agyanka. Agyanka biara yɛ bayifoɔ. Agyanka ba biara yɛ bayifoɔ. Akora bie ni wa ne maame te awale ase ɔne ɔyɛ bayifoɔ da. Kyɔ, afei koraa no mekɔ sukuu a, agya me papa akɔfa no sɛ ne yere nti ɔde me sika gya no. Na me papa ma no sika a, na maame no ayi bi afiri so, deɛ ɔpɛ na ɔde ma me na mede akɔ sukuu. Me nso menkasa. Me papa ba a mebɔ ma mebɔ no amaneɛ a, ɔnka hwee. Na. Moka kyerɛ mo papa no a, ɔnka hwee? Daabi, ɔno ɔntumi nkasa. Mennim deɛ maame no de ayɛ no. Wasoa do o, my lady. Wasoa papa no ankasa. Eti ɛberɛ a na Akoto rewurawura bɔe ne dan mu no, mo mo anhu? Pakyɛw, Nyame anom nokorɛ deɛ, obiara anhu. Na maame no, wanka ankyerɛ no sɛ hwɛ na wawura ne dan mu hɔ. Na ɔne ne nuanom. Na kyerɛ sɛ asɛm no a maame no ka no, ɔboa? Ɛnyɛ nokorɛ. Na ɔne ne nuanom nyinaa na ɛkɔhwɛ TV wɔ ne dan mu hɔ. Wɔn dɔɔso. Nti ebia wɔn te no Rivera no bi na wɔn akɔhwɛ, wɔn pɔn na obiara akɔda. Na ɔyɛ a. Me nua yi si nneɛma a na ɔse ne ba no adi agu o ɔnsi mma no no Nadaroma ɔntumi nsi ne nsa ɛyɛ ne ya sei ne sei na me nua yi afa asi ama no na ebia ne ba no tɔ aduane bi a ɛnneɛ mehu na wama no bi adi. Narampa, yɛwie case wei a yɛmfa akora nkɔ social welfare. Nokwasɛm. Momfrɛ Mister Patrick koraa ma. IBJ, mommɛfrɛ Mister Patrick ma me na yɛmmusa asɛm no mu na yɛmfa no nkɔ because ɛyɛ nsɛmhunu. Sɛ yɛanhwɛ yie akora yi bɛwu. Papa no ne ne yere no, papa no wadwo fo. Papaapa. Pa, papa no maame no ata. Abɔ no. Ata gu n'anum. Wura ne hwenem. Me bra koraa ɔte ne baabi na ɔma no sika de kɔ hospital. Papa Na kyerɛ sɛ boy no a mo boy no a ne nua no ɔnye mo no ne Maame deɛ. no akɔpɛ Ɔno dan na ɛma ama no no dwane. ɛ ɛwɔ wɔn kurom a ɔte mu. Ɔsɛnde ne sika ma no tɔ IBG boy aduane no picture nyinaa. no wɔ yɛ hwehwɛ no. Ɔsɛ Maame no ara ɔdwane. na ɛma no dwane. Ɛwɔ yi. Maame no ara na ɛma no dwane. Paa Deɛ wuli nti momfa boy no picture no nto so ma yɛ deɛ ɔne ne nua no ada a yɛpɛ no no. Deɛ nti a ɔse me ma ɛyi ɛ ne ne ba baa ketewa no aduane ne sɛ me meyɛ benfoɔ nsɛ da no Wo na wo so nni sika nti wo soma yɛ wɔ ahia dwom sɛ. Aberanteɛ yi nie, borɔno kuro bɛɛ so na wakɔtena no? Dwaben. Afigyaase Dwaben. Yɛpɛ no akye no. Dwabenfoɔ, mo adaworoma. Ti Dwabenfoɔ a monim baabi ɔte ne maame ama no akɔ adan. Ɔne ne nua baa da nyem no botome nwɔtwe wieɛ no, ne nni akɔ hɔ adan ma no Dwaben. Nso Male deɛ ɔse ɔnnim baabi a ne ba no hyɛ. Ɛma ne ba yi hyɛ hɔ. Agyankasɛm a ɛmɔbɔ. Obiara yɛ gyanka a ɔyɛ bayifoɔ. Ghana ha abayibɔ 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 ebi nie o agyanka bi yɛ abayifoɔ mm. yɛn kasa bɛyie no ani hɔ mm. but ɛwɔ hɔ ma deɛ wɔgye die mi saa na mi bu no bɛyie wɔ hɔ mm. bible ɔbɔ odin tìmi deɛ mi hu nsa adeɛ bi a ɛwɔ bible mu na ɛwɔ hɔ but sɛ wogye di a na wonkɔka no a na sɛ wodi wo no koraa ɛnneɛ wo ne ne ni asɛm So wahu deɛ mekyerɛ yi? Mm. Yɛse ntomagoa ti wɔ baabi yɛ ha. Mmerɛ a wɔwɔ no kyekyere Petro nsa ho no, mm-hmm. ɔpete guu gya mu. Mm. Because na Petro no ano ayɛ hye. Eti sɛ mede nyamesu papa nante mm. bɔ m'abrabɔ kronkron a, bɛyɛ bia ni hɔ. Ntimi wu. Ɔwɔ deɛ mekyerɛ yi. Because nneɛma deɛ obi sɛ de bia ɛsɛ ɔpɛ yɛ ntɔkwa nso ntumi yɛ. Mm. Nti wɔn bɛhyehyɛ de bia. Ba sɛ wo nipa no wogyina yie mm. na wo ne nyame paa na ɛnam na wodi no kora mm. wɔbɛhyehyɛ nanso but the way a nkura nyanka yɛyɛ yɛ wɔn saa no ɛha adwen. Kura kusukura di nsika bɔ no wate so. Yɛka nka bi. Akoto. Mekɔɔ sukuu a ne ba baa no, mede me fon siee sɛ mede resie, wohwɛ a watetɛ me akɔhu baabi a mede rehyɛ. Wode deɛ resie? Me fon. Maame no atetɛ wo? Ne ba baa atetɛ me de ɛyi atetɛ me ahu baabi a mede fon no ahyɛ na mekɔɔ sukuu baa wayi fon no asɛe fon no. Mekɔka maame no se sɛ mede me nsa ka ne ba no a ɔbɛma apolisifoɔ akye me atom. Yɛnkɔ na me ne Mister Patrick nkasa. Hello, Mr. Patrick. Hello. Good, mo good morning, sir. Good morning. Ɛte sɛn? Hello, ɛte sɛn? Awurade adum o, na nso ɛ. Nyame na adom. Mr. Patrick, case bi wɔ ha. Akɔyɛ insect. Ɛɛ, akɔdaa bi a ne maame awu na ne papa akɔware ɔbaa foforɔ. Ɔbaa foforɔ ne mma na ɔde wɔn baeɛ ne baako. According to akwaraa no sɛ first time no boy no rapuu no. But deɛ ɛtɔ so ne deɛ ɛkɔyɛɛ sɛ afei akɔyɛ mpenatwe. Ɛna ɔne no adedaa na akwaraa no anyem 8 months. Akwaraa no nyem 8 months no, akwaraa no step mother no sɛ mfa ne ho. Akwaraa no papa a ɔwoo ne ba no sɛ mfa ne ho. Yɛn nso ɛmfa yɛn ho. Obiara ni obetumi aka asɛm no bi na ɛyɛ ne fie asɛm. Wo a wobɛyɛ koro wobɛbɔ odua. Ɛna hɔ. Sɛ akora yɛ duru 8 months, ɔkɔ hospital mmiɛnsa pɛ. Boy no nso ne maame akɔ ha adan ama no esi dwaben ama no adwane akɔtena hɔ. Eti case wei yɛbɛyɛ ne dɛn? Wadaworoma. Um, mpakyɛ ɔmo mfie no ɛdu sɛn bɛrima no ne ɔbaa no? Akoto wɔ sɛn? Nkɔlaa no na mepɛ. Ne wɔ 22 na bɛrima no yɛse mm. so bɛwɔ bɛyɛ 23. Ah, wei deɛ ano ɛden o abusua abusuafoɔ na anyenyem wɔn ho. Ɛkyɛ saa ahomete koraa. Anyway, ɛyɛ ɛwɔ sɛ ɛm bɛrima no yɛtumi hyɛ no na ɔhwɛ ɔbaa no. na wɔwo. Sɛ wadwane. Akwadaa no papa nso sɛ mfa ne ho, yɛn nso ɛmfa yɛn ho ma obi nka bi. Nti yɛnya akwadaa no saa na wɔn abo wabo waduru 22 no nti ɛnyɛ social welfare foɔ issue anaa? Yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ waduru 22 no nti ɛnyɛ social welfare issue anaa? Oh, ɛyɛ social maintenance ɛyɛ concern. Abaayewa no Okay. ne ho hia. Okay. Deɛ ɛnyɛ nkwadaa ho nkoa, nkwadaa nkoa na ɛbɔ wɔn ho ban o. Mpanyinfoɔ nyinaa ɔyɛ vulnerable and she needs support, she needs assistance. Nti wontumi nka sɛ wɔnyɛ 22 nti maa nye mo na ɔmfa ne ho na memfa ne ho. It is not done. So sɛ aberanteɛ no nni hɔ a, the parents should come on board and support the girl. Anaa mo pɛ nso a mobɛtumi arefer ama yɛ. Pɛ sɛ yɛrefɛ ma because maame no deɛ ɔnyɛ ready. Yɛkɔɔ maame no hɔ no, ɔnyɛ ready. Akwaraa no papa nso nyɛ ready, nti akwaraa no ɛno ara ne sɛ ɔnenam awerɛhoɔ mu awerɛhoɔ mu o. Sometimes wontumi mblame nkurɔfoɔ bebree because in the first place sɛ wo so wɔ rape, I don't even know why yɛ a na police wɔ hɔ nso, and clients a wɔn bɔ wɔ hɔ nyinaa wɔn kasa a yɛ a na mente aseɛ sɛ yɛ rape me na mede te fie adan no wankɔ report ɔhu. Nti at the end of the day, baabi aduro no deɛ, wo deɛ refer wɔn ma yɛn. Mate, ɔmo bɛba. The lady has to be protected. Ìpàkyɛ ɔwɔ office? Mpakyɛ ayi. Ɛyɛ, ɔmo bɛba sɛsi a Kevin de ɔmo bɛba sɛsi a na yɛateki afiri hɔ wae. Mate. Sɛ Nana Kwame deɛ no nso akɔsi sɛ maame akora no a ne maame abɔ dam na Philip afa ni. Wama ha o. Ei. Ada no koraa mefrɛ producer ka kyerɛ no sɛ ɔnka ɔmo nka ho asɛm na wɔmbra ne yɛnkɔ police, wansi ha. Ei, kyerɛ sɛ Philip ana yɛ n'adwene sa akora no deɛ ɛm sɛ faa na ɔbɛfa no adidi ne ho o. Sɛ ɔyɛ a yɛbɛ report no official ama police. Okay, agye sɛ yɛyɛ ne saa because ɛahomete ɛde asɛm koraa ni. Wɔde akwadaa no srɛsrɛ adeɛ, ɛno koraa na ama gender minister no hu yɛ a na wɔmpɛ no. Wode ne srɛsrɛ adeɛ, that tells sɛ you cannot take care of the child. Fa ne bra nso a wompɛ sɛ wode ne bɛba, nti I think the last option ne sɛ yɛbɛ report ama police. Mr Patrick, ɛneɛ sɛ Kevin ne wei mu ba a, boys no a wɔdi kan yɛ story no a yɛnyɛ follow yɛ no, mede baako number bɛma no abrɛ wo. Wofrɛ wɔn a, baabi akora ne wɔ bia yɛbɛhu why. Mate. Na yɛni akyire na meda me na akwadaa no ɔpɛ sɛ ɔtete no wɔ kuro no a ne maame abɔ dam ne tim no a woka biribi a Philip ayɛ n'aso dendenden. Medwen wa wowɔ wo ma five ada yi ei. Ɔha adwene ankasa, nti official no will report to the police sɛ yɛyɛ no wɔ ama deɛ a. Te, yɛda ase paa. Awurade nhyira wo. Mr Patrick no Social Welfare Asante Region Director ne wɔboa yɛ papaapa ɛwɔ yɛ dwumadi ahodoɔ a yɛdie nyinaa mu. Wate asɛm a ɔka, wo sɛ ɛsɛ akwadaa no ɛyi boy no yɛpɛ no ɛyi papa kasa. Atwɛ nti case wei nyinaa kɔbaa ɛno koraa nti me papa fa aduan ka ɔde bɔ me tirim koraa pira me, ɔbaa no nti. Wo papa de dua bɛhwe wo tirim sɛ woayɛ dɛn? Sɛ makɔbɔ n'abusuafo ama ne. Ɛne sɛ wei deɛ mu wie na mokɔ anaa sɛ wonte hɔ biem? Patro, hɔ na mete. Ɛne sɛ no wɔbɛkum waba yɛ wokɔ a wɔnkum, ɛne yɛde ne hyɛ ne nsa deɛ wo ho gu nso gu nkra. Ama ɔbaa no abobɔbɔ yɛ dua sɛ wobɛku yɛ, sɛ baako nwu a, sɛ mema nwu ɛna ɔno no bɛwu. Ɛna ɛyɛ na Abraham pa mesrɛ wo, mo firi social welfare pɛ fa ne kɔ ma nhyia wae, yɛnkɔ na Asante ma hɔ na sɛ Asante amammerɛ mu no obi tumi ne ne nua da ɛnye nsɛn no na wo sɛ woyɛ abusua pani, Asante Kumase bɔntene so abusua pani, sɛ wo ba baa wo yere ba bɛrima ne na da na wo sɛ ɛnyɛ hwee a, nananom nkyerɛ mu ne mmara ne nso nkasa tietietie difɔ brɛm. Bala nim da ase. Nti sɛ wo no kɔ sukuu wɔ yi ɔse ayakoto sɛ obibi ka. Deɛ nti a na ɔsɛ ɛyi mema ne ba ketewa no aduane a no ɛyi wabɔ wa no nansa mu ne ho kyerɛ no, na meyɛ adwuma na adwuma no a na meyɛ no. Ɛde adwuma? Na meyɛ aduane adwuma mu. Waa na wo no atɔn? Daabi, omekɔ obi na ɛno. Wokɔ boa no? Aa, ana ɔmaa me yɛyɛ a day biara, week biara ɔmaa me 1.3, nti wobaeɛ na ɔkaa sɛ ɛɛ adwu bi ɔkɔ sukuu na ɔnni sika a ɔde bɛyɛ de. Ɛyɛ wo maame no? Ah, Eti fa wo ɔne me sika papa awo mmienu. Ah, nti fa wo sika no bɔ ne besa meboa. Daabi, wammɔ me bosea na kɔm de akwadaa nti me meyɛ na mekaa sɛ wosoma akwadaa, wosoma yɛ sɛ yɛnkɔ awia dwam ne yɛnkɔdi dwambla, na mese ane adwu bi kɔm de no deɛ ɛɛ yɛkɔ awia dwam hɔ nom a kwenkwen wɔ hɔ no, nti mɛtɔ bi de abrɛ Aw. na metɔ kwenkwen no bi na mede brɛ no. Nti akwadaa no dii, na akwadaa no nso na ɔyare na n'ano ɔbɔ wa dada baa na mennim. Ɛna akwadaa no dii, nti odii na efiri hɔ nom ɔse adɛn akwadaa no bɔ wa saa, adɛn akwenkwen no a me metɔ blɛ akwadaa no, na akwadaa no bɔ wa. Ɛno deɛ ɛno ne nkɔda nkyɛn. Na ɛyam bi agu me, na ɛyam no egu me no, ne mma ne mma no mekɔsusuo mu mu a, ɔso ɔma me nsuo no mu. Nti ne last born no a wɔwoo no, nti ayɛ a ɔma me nfa ne la ne last born no, mede me nsa koraa ka no koraa a, ɔma me nfa no. Ei, agya Ɔma mo ne mma papa ne deɛ na ɛfa wɔyɛ no. bi o. Ka sɛ. Ɔma ne mma ne na ɛfa no. Nti me koraa deɛ bɛyɛ ayi no ɔwoo ne ba last born no, memfaa me nsa mbɔkura nsuo no mu sɛ merefa no sei ayɛ ayi sei da. By wo kura sika deɛ a wɔgye. Maame no, mo kura sika deɛ a wɔgye. Wo kura sika deɛ a yɛ a wɔgye. Sɛ me. Meyɛ adwuma. Meyɛ adwuma no ɔse memfa sika no ma no nto agya na menim deɛ ɔɔplane wɔ ne tirim. Adwuma a meyɛ mekɔ ba biara na ebia 50 cedi na ɔde ɔde twa susu a mesɛ yɛ wafa sika no adi sika no. Kyerɛ sɛ, kwan a ɔde wɔn nam so no deɛ, wayɛ wɔn sɛ nkoa bi. Ɛna wɔn papa nso gyina maame no akyi. Ɛyɛ mmaa adeɛ a nya ɛhyɛ yɛn mu a nyame de kran a ɔde nwene yɛ deɛ. Ebi mu deɛ no because wohwɛ paa na awurade nyankopɔn. Sɛ nyɛ bɛyie paa a yɛreka yi bi a yɛde bobɔ nkurɔfoɔ yi bi deɛ a. Mebakyɛw mekɔfa ne coal pot koraa na mede noa aduane koraa ɔse memfa n'adeɛ nsi hɔ. Mekɔfa ne ne silver anaasɛ ne dadesɛn bi sɛ mede noa aduane koraa a, memfa n'adeɛ nsi hɔ no. Nti sɛ menoa aduane ketewaa bi wɔ fie hɔnom na sɛ mamma ɛyi me papa mma, deɛ ɔne me papa wɔ no, mamma wɔn bi a, me papa ba a, ɔbɛbɔ no amaneɛ. Me papa tumi kasa saa na ɔdidi m'atɛm, ɛno deɛ memfa ho, na mayɛ dinn na mesi hɔnom. Nti wɔnoa aduane koraa na mekɔsɔ mu a, ɔse mede me nsa reyiyi m'aso nti ɔmma menyɛ dɛ, ɔmma mensɔ aduane no bi. Ei! Na kyerɛ saa sɛ nkoraa no koraa ho yɛ ne ta oh ei. Wei wei o. Ah my lady. Adeɛ wei. Ogyina hɔ nyina na onwale yi o. Hmm. Yɛn bɛ sɛ bɛka yɛn bɛ sɛ bɛka nsɛm. Abusua. Yɛ ka sɛ ka nsɛm. Sɛ wo picture paa. Na wohwɛ ɔba ne ntini ne ne nanya. Odi nkurɔfoɔ ɛmɛ ni a. Di nkwasa asɛm a. Kwadwo mɛtumi de fie hɔ ka mede picture no kyerɛ ɔba. Do ayɛ mu fie hɔ. Aba. Abɛyɛ fie hɔ. Naanu yi ara, Friday yi ara na me bla aba abɛpenti me dan mu hɔnom a wɔatwitwitwi tiles no so. Ɛno koraa ɛfiri hɔ koraa me bla a ɛyɛ ayi, wɔntwitwii hɔ bio mu. Tiles no da so te deɛ ɛteɛ Asɛm no na ara. aba. Asɛm ne asɛm. Ewiase bɛɛ pɛɛ. Melody, asɛm. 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 View no wɔ mmra kakra. Asɛm, my lady. Na wohwɛ ntoma. Ah, my lady. Ɔse, ɔse, ɔse. Ah, NDA, NDA. Mepatwo o. Kasongo nte sɛɛ. Mesi six months gyina ataadeɛ no no. Kasongo nte sɛɛ. Six months ataadeɛ no no. Ɛɛdi nkurɔfoɔ ma ani. Six months. Owuo nti. Mepatwo o, ɔso ɔno na anka ankyerɛ me sɛ hwe no ma ankɔwura ne ba barima no dan mu hɔ no. Ne ba baa no a ɔwɔ SS1, ɔno mpo koraa ka akyerɛ, ɔno mpo koraa ɛyɛ a me sɛ meyɛ ayi a mesi nneɛma anaasɛ ayi na sɛ ne nua barima no ɛma me sika sɛ menkɔtɔ adeɛ mbrɛ no a, ne ba baa no a yɛfrɛ no Akos no ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ee m'adwoa so ne ne kunu yi deɛ. Ɛgye me firi ɔkɔ ɛgye mfiri kɔ wo nua bɛrima wɔne wo da no na wɔne wɔne ayi ayɛ wo sere sɛ kraman a kraman a ɔto mu na baako pɛ mu yɛ o dɛm nyɛ wɔn akɔ yɛ ɛgye me firi me so kɔ na ɛkwan tu mu wɔne wo da baako no wɔbɛwurawura wo dɛm yɛkyekyere wa no abaayewa a wɔ 22 years bɛrima bɛwura wo dɛm na ɔne wo bɛda wankyekyere wo ɛnyɛ wo da nka wobɛyɛ Ɔkyerɛ hyɛ wo ni. Maame no kura sɛ ɔsi akora ɔsi sɛ ɔti sɛ gye ho no. Saa na maame no ka. Saa na maame no ka sɛ ɔtwa toro bi na ɔka no kora bi ɔsɛ ɔgye ho nye ho. O no difo asɛm bɛ na difo. Dabi ɛno deɛ sɛ ɔsɛ ɔgye ho. Difo tie adeɛ no maame di ɛɛya ɛɛdɛ wonya de wura ne kɔ nko adeɛ maame di wobɛgyegye ho. Difo te nte ho. Maame di mete mete ho asɛm na aba na nka di adeɛ ɛyɛ di adeɛ yee. Na mo maame abusuafoɔ wɔ. Pacho yɛfrɛɛ ɛyi yɛ maame abusuafoɔ ni ka akyire no yɛfrɛɛ nɔɔso wɔ hɔ ba. Mo firi kuro wo maame firi kuro bɛn so. Mosia so manso mosia so. Manso mosia so ɛyɛ Asante region. Ayi ayi. Ti wo maame mo abusuafoɔ wɔ hɔ. Ti deɛ ɛkɔ so yi deɛ na wɔn yɛ. Ti wɔn ntee. Wɔn ate. Ɛna oh ti wɔn ate na obiara yi n'ani. Kyɛw deɛ mpapa deɛ mpapa de ayɛ wɔn nti na wɔn ntumi nka. Wɔn ate wɔn ho. Adze me papa no ɔmo ko da biara, me nua baako koraa dze ɔnntse kasa, ɔyɛ mum. Ae Daniela papa suban bi mate. Obi frɛ me firi abrokyire. Ɔse ɔne ɔmo na na ɛte area. Na dwuma a ɔde ne yere Martin de ne yere no a wawuo no faa soɔ no, na ɔse girl no na ɛpɛ. Ɔse girl no de n'abusua bɛwaree sɛ n'abusuafoɔ nyɛ, ɔda abɔnten, deɛ bɛn deɛ bɛn na ɛmaa mmaa bi na wɔn agyimi na wɔn kɔ awadeɛ a na wɔn de wɔn abusua ɛna Martin no. Papa no frɛ me firi aburokyire, ɔse na ɔne wɔn na ɛhyɛɛ wɔ. Na Martin, ɔse Martin yɛ widini a, ɔse sɛ woyi bronsam a, sɛ yɛ a na papa no ka Martin na ɛwɔ hɔ. Ne nuabaa no bɛkae. My lady, eh, asɛm no, nka mepɛ sɛ bɛrima yi ne ne nuanom nyinaa sɔreɛ. Maame, eh, chairman, monsɔre wate, monsɔre ofie, fie no yɛ mo mo dea. Monsɔre ɛwɔ fie hɔ na momma wo papa hu sɛ fie no yɛ mo dea. Momma mo papa hu sɛ fie no yɛ mo dea. Monsate gidigidi paa, my lady, anyɛ saa. Deɛ yɛn nua bɛ yɛ yɛ papa no deɛ to me ɛnyɛ easy. Wei yɛ fɛ na ekyim ɛna ekyim de ama papa no because kò gyina maame no koraa na na papa no aka akyerɛ sɛ sɛ wo nyinaa bɛn na mede bɛkɔ court. Maame yɛ gyina hɔ. Malady nam sɛ eyi yɛ kakra o ɛka nti seat sɛ mfa nto so yɛsɛ mmɔ din yɛ mfa nto so mmom wo ne nti atwa nkyɛn me na meka sɛn abusuapanyin a wadwen nni fie na woyɛ ti pɔnkɔ so a abusuapanyin a wofrɛ ma mtoto mekɔkɔ na wonim nyansa woba bɛn ni ɔba a wɔde agenda ɛde afa ne mansia de n'aba bɛwaleɛ na sɛ ɛdeɛ na wɔde gu aduane mu o sɛ ɛdeɛ na wɔde so owó o wadane apɔnkye bɛrima sɛbi mpɛ aduasa hɛ wɔn baabi ɔba no gye bia bɛsɛ ɔtetɛ no yɛ hyia baa ɛno ntia. Na wo ba baa deɛ wo yere ba bɛrima yɛ ne sei a ka kora wo ba bɔ so. Ɔte akyire. Mane de ɔta ɔtae bɛrima no akyi kora sɛ wɔnware ne mma nyinaa according to ɔno ne kasa mu deɛ ne nyɛ sɛ. Kora ka ho abɔyɛ no nkɔ ne wɔn bɛdeda. Yes. Oh. Aberanteɛ chairman wo sɛ sɛ wonyini manyini wo nso so ka ne ho na ka kyerɛ wo nuanom nyinaa tɔ mo nso kyinsi fie hɔ monyɛ sɛ mobɛtu maame ne papa no mfa no nsa ma sɛ wonya akɔdaa wo papa ba sum no hwɛ hɔ ɛkɔ kɔɔtɔ ka sɛ wo papa no no menkyɛ akyɛ bɔne menkyerɛ no akyɛ bɔne na maledi baabi adu papa no atwam aba o Papa na tɛm aba bɔbɔ no bɛne ku no. Ne maame abusuafoɔ na ɛsɛ ɔmo ba. Deɛ papa na yi wɔn bɛ de wɔn aba. Deɛ papa na yi wɔn bɛ de wɔn aba. Nti nkura no na ɛsɛ de wɔn nsɔle. Wɔn na yɛ wɔn maame fie. Nkura no nsɔle mo nyɛ hoho. Ɛmi ntum firi dɛm hɔ. Asɛm ni. Ɛna mo sɛ mo sika kɔ di maame no hɔ a mi do nyame sɛ na ntaade na mo bɛ sɛ ma na ne ho na kura pa mo nyina mo. Mo nyɛ mo sika. Sika na ɔfa wɔn fa ama wo. Na yɛ di n'ani ne ma lady wɔbɛgye because wotɔ ntoma koraa ma na wɔbɛpake gu dɛm na yɛyɛ mem se me bɛn no me nua ba wotie me me bɛn ho wankasa koraa me ba kwa na wɔhu sɛ afei no ɛsɛ ɔkɔ kyɛ kar because impurities na epie impurities na wohwɛ ɔbaa sɛbi ka ɔbaa wogyina hɔ ka yɛ ɔbaa waso ntɛm paa kyɛ sɛ yɛwawae a yɛbɛnya nneɛma gu frapaa mu de akye kalawole ɛdi nkurɔfoɔ ɛdi nkurɔfoɔ mani ɔbaa ɔbaa bi hwɛ atade ɛhyɛ wɔn atwa mpɔboa ne wɔn nan ase na woyɛ nkurɔfoɔ obi ma nyanka na ɔbɛda wo de ayɛ yie woyɛ nyanka sɛ ya bɛda wo de ayɛ yie bɛde wotumi sɛ nsuo agu adwaeɛ dwale wobɛde wotumi afa samina sɛ wode kɔ akɔdware wontumi bikɔ adwempɔne mu wotim ti no sisa saa na abɛyɛ o saa na abɛyɛ na nkura na ɛdi ndɔko na mmiemu hyehye me because sɛbi mpɛduasa ɔkɔdwo nso kɔ wɔn horo ne nsa Wɔgya ne nan koraa ɔnhoro ne nsa. Difoɔ ɔba akotwa n'asante ma hɔ ne yɛde wei na social welfare foɔ nso. Ne kwasɛm. Kɔn sɛ papa ne sɛ ɔma obi ankyɛ. Dabi. Obi anfa nti yɛn nso yɛ ma akora ne nwu. Dabi. Akora a wɔnyem bosome nwɔtwe akɔ hospital. Yɛ ma ne nwu. Eti ma lady mu nsɔre. Yɛ yɛ bedi mo akyi. Na wo maame abusuafoɔ no nso ɔmo mmra. Ɔmo mmra ne ne nka ho asɛm. Dabi adu na abusuafoɔ ne mmra. Ne nyina nyina because yɛ ntena ase mu obi ni nsɛnhunu ɔma wei mu. Deɛ sɛ ɔfom na yɛ mba na di nkwasɛm a bɛgye no because aburokyire a nka papa ne maame no kɔm hu nkora bio ka yɛ aburokyire ka yɛ di wɔn nyinaa firi mu nsɛm eduru time a yɛduru mmerɛ bi a ɛsɛ wɔbɛka yɛ ho ne yɛ nyinaa yɛka bɔm ne yɛdu abɔnefo sɛm ase wɔ man yi mu na ne bɛ bi hyɛ taka wɔ gyim di nkwasɛm obia brɛ ne ho te. De ne ka nipadua boa ne bɛrima si dan. Wobaeɛ a woaba bɛyɛ bɛrima ndwofo ha. Wodwofo bɛrima yi, deɛ wobɛka biara ma hɛ, deɛ wobɛka biara papa ntie. Woka sɛ papa na ne wada, pam nkura na wapam wɔ mu. Ɛdeɛ na asie, maame ayi, ɛdeɛ na asie. Na bɛrima kɔ dwuma na ne kaa kɔsɛe koraa. Yɛse ababɔ na ayɛ. Yɛbɔ no bɛyie ne yɛpam nkura yi, yɛdi nkura ni. Na sɛ ma no te baabi no wɔ su, ne yɛ mu ma ne yɛ mu hyehye no. Berɛ ne wabrɛ ayɛ kwa. Masa mo nsɔre ɛbrɛ duru me me papa fie sa to me. Obi enu ɔbɛka sɛ bɛyie ni hɔ. Tɛ ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Mm. A Baaburo aka. Ne kwasɛm. Sɛ ma ɔbaa abayifo akonnwa. Ɛma ne ntra se. But yɛka sɛ ɛni hɔ ɛwɔ berɛ a wo a woka no. Wogyina baabi yie. Ne kwasɛm. Wogyina yie. Ma ne de wɔn susua. Ne biribiara nni hɔ. Wobɔ w'abrabɔ trenee. Biribiara nni hɔ. W'adwene mu yɛ fitaa. Bɛyie, wode, ɔde, wode ne yɛ. Ɔmfa nyɛ hwee. Ɛyɛ ne sɛ. Nanso wɔn susua. Nanso ɛya sɛ, tɛm biara nyanka, mmɔborɔfoɔ, wɔn nko ara. Ɛna ɛyɛ abayifoɔ. Ada yi, wo ma nsia na ade wɔn baeɛ. Wɔn nyɛ abayifoɔ. Obiara nyɛ abayifoɔ. Ma ne di, wɔn nyɛ abayifoɔ. Ɔn, ntaade biara papa no bɛtɔ ama biara no yɛ ɛkɔ nkura no o. Abanamafoɔ no, wɔn na ɛdi efiri o. Wɔn na ani agye wɔn te fie ɛna mma nankasa no yɛregyɛte wɔn mu na wobɛfi obi ba ɔhu saa mma no so male deɛ yi saa mma no so yɛ nkurɔfoɔ bi a ɛduru berɛ bi wɔn ho aboɔ wɔn ho soɔ wɔn twe wɔn ne ɛnyɛ ye bonkum ɛnyɛ ye akyire ɛnyɛ ye saa nkurɔfoɔ no wɔn ho aboɔ wɔn soɔ no na wɔn nya sɛ gere wɔn wɔn gere po a ɛne ɛduru bi kɔ otwi bɛ kɔ brɛma no wɔn no bɛsɔ wo yɛfɛ no asɔm duro yɛde so sɛ wom ɛneɛ wɔta kɔ asɛm ntaeɛ Gyimi saa. Gyimi saa ne ɔde nam. Eti obi ɔnam biara ɔte huu na ne yɛkɔ yɛ ɔfrɛ no ɔfrɛ na na ɔfa fon ɔsi mi wura mi mi dɔ mi pa kyɛfa kyɛ mi o ebi wɔn akyi mane di. Keka koro no bɛsɛ asɛm Abraham pa bɛtena ase na woso adɔma na baabi a wode kɔ watra fam na Abraham pa My lady, medase pii, Nyame nhyira wo papapapapa na yɛnkyea yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. My lady, edi nkan mɛkɔ akora yi ne papa so. Mm, abusuapani. Abusuapani. Sante Kumasi bɔntene eh. so. My lady, abusuapani mennim no na manhu ne foto. Sɛ mehu ne foto anka bɛyɛ me dɛ. My lady, nyansa pɛ de nyansa bi ne ne tirim. Obi bɛbisa sɛ adɛn? Malady, deɛ nti meka saa ne sɛ, akwadaa yi yɛ wo mogya. Wo na wawo nko akwadaa yi. Ana ɔbaa a wakɔfa no sɛ wo yere, wo na aseɛ sɛ wo yere. Wakɔfa no sɛ wo yere, Malady. Ana wo ne no te. Saa bere wo no, ɔbaa a wakɔfa no ba abɛdi wo ba ne na nyam. Yɛfrɛ wo a woka kyerɛ abusuafoɔ sɛ ɛnyɛ w'asɛm na ɛnyɛ yɛn asɛm. Malady papa no ɔnsi ne tiri ase wɔ baabi a ɔwɔ biara. Wɔyɛ niwɔfoɔ. Wei nsɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ agya. Wo maame abusuafoɔ no bi sɛ wɔn ba. Yɛ ɛyɛ pɛ paa. Ɛnsɛ sɛ Malady yɛfrɛ papa wei sɛ agya. Ɔyɛ kwaseampani. Malady. N'abrampa nka ne maame abusuafoɔ no bi koraa nka wɔn mɛfa. Ɛmfa no nkɔ wɔn kurom na yɛmmoa wɔn na. Malady, yɛbɛkɔ hɔ na mese papa no ɛyɛ ama sese wanhwɛ a ɛbɛyɛ atɛmdidie nko ara nnɛ anɔpa yi. Malady hwɛ ɛyɛ dwoada bɛtɛ adeɛ a papa no yɛ no gyimii. Mese sɛ sɛbe sɛbe pɔnkɔ abɔdɔ anka ne wura mɔ dam. Wo deɛ maame na agyimi a wo papa a sɛbe wo mogya ni. Wotumi ka kyerɛ eh, producer sɛ wankasa asɛm no nyɛ wɔn asɛm wo na ɛyɛ wo asɛm. Kwasi ɛyɛ wo asɛm anka anni ho dwuma. Malady yɛte Asanteman mu, saa nkwaseasɛm yi a papa wei sosɔ so, anka yɛatwa wɔn nyinaa asu afiri Asanteman mu. Yɛde wɔn akɔgyina kuro tia wɔ wɔn ati kɔ atwa dwan sɛ wɔn nsi kurom hɔ biom. Saa nkwaseasɛm yi ne sɛn? Ɛte Mmɛdoma ha, Kumasi abɔnten so, ɛkeka nkwaseasɛm wei na sɛbe nananom retie. Malady yɛfiri ha yɛkɔ Manhyia. Ɛwɔ sɛ yɛma N'Asante maa ɛte na sɛ abɛbaa yi ne papa no bɛtumi atena ahwia ha sei adi nkwaasɛm yi, wɔn ntena ha. Sɛ wɔn ntena ha na baabi a ɛbɛpɛ de ama wɔn no, yɛma wɔn nkɔ. Menhunu saa nkwaseasɛm wei bi da. Abusuapani o. Abusuapani a wo. Woda abusua no. Na wo Wotumi ba de obi bɛrima. si akonnwa so. Hey! Malady dabi. Abusua no kuro firi mu ɔso wɔn tu na adeɛ so. Ntɛm. Abusua a wɔfiri wo papa kuro no de sɛn? Nsu tɛ kuro bɛn? Dida. Nsu tɛ kuro di dida. Madaroma. Abusua panin yɛ nkɔsoɔ yɛka no sɛ yɛ nkɔsoɔ ho anaa adeɛ yi sompa sompa yi maa firi mu no sɛ abusua panin mutu no mutu no wɔnim deɛ wɔyɛ wɔkwasi ampani wɔdi abusua panin a wɔbɛsɛ abusua no Malady, obi gyimi koraa na ɔsosɔ so. Saa nkwaseasɛm yi waba no ma ɛgyimi na wososɔ so. Wei sei, Yɛfrɛ no agya. Waba no ma bɛfa wo ba baa. Ɛne no anyem. Wawurapu no. Ɛsosɔ so. Atwa wira gu rapu no so. Sɛ nyɛ yasɛm. Kwasiampani, eti wo, wo, Malady Mate Aburu, saa nneɛma a wɔyɛ yi, nneɛma a wɔyɛ yi, ti sɛ asɛm asi fie, ne yɛse papa ɔmɛkyerɛ n'adwene, ɔbɛkyerɛ ne sɛn? Ɛna ɛyɛ me nwa, deɛ nti, ɛdeɛ nti? Ɔbɛkyerɛ ne Wo a sɛn? wodi abusua anim, wo fie ni o. Ae, eti Malady wo deɛ sɛsi ebi aba fie hɔ, sɛ akonya wɔ fie hɔ, obi afa obi sɛ ebi na abusuapani, yɛse tena mu na kyerɛ w'adwene, papa ɔbɛka sɛn? Ei, so ɔde ne nsa bɛnam tiri ho. Nti ɔsɛ ɔn sɛ ɔnyɛ nyansasɛm bi anka. Nti na wɔkeka nkwasiasɛm wei. Na ma lady me mmerɛ awura no so wei de wagyi me dada. Ɔn sɛ adwene no wɔ fam. Ah, n'adwene no wɔ Enti fam. ɔno me nka no hwee. Ɔsɛ ɛyɛ ne daa ne daa na na ɛyɛ no na ɔde akɔdi. Ba me ba maame no so ma lady hwɛ. Ei, maame yi. Obi anwowa ɔnni wo. Dabi. Sɛ maame yi wɔyɛ baatan na ne nsono anka woso a ɔho. Ma lady nka ɔnyi me saa. Aduane, me ma lady tiwa yi, mɛka ni adeɛ baako a ɔpɛ. Ɔno ɔbɛtɔ aduane a, ɔhwɛ wo soro bɛsi fam. Mm. Ehunu sɛ biribiara gyina ah. wɔhwɛ ɔmɔ werɛ. Ansa na waduane ɔbɛdi a wadi o. Ah. Wo na ase Aduane. Wɔsɛ ɔkyerɛ wufoɔ ni ayɛ wɔn yɛ prayers every morning biara ho time bɛyi da biara 7 to 8. Ah, ɛna mo nka nkyɛn mi sɛ me de wei a me ba ntɛm no ka mɛtumi akɔ bi koraa ɔkyena nti ɔkyena mbɛyɛ ɔkyena mɛkɔ Ramsey a ne si afikyire yɛ ayi kakraka Adum Presby ɛhɔ ana mebɛkɔ me papa J Fran Nana Agye yi akyire ha yɛ Agye Fran ɛsɛ yɛkɔ kyɛ Nana Agye Fran so yɛba nso yɛnkɔ hɔ Nana Agye Fran so ɔno nso som wɔ Adum Presby Nana baabi a wɔ biara woba fa kyɛ me na meba nyɛ a ɔn sɛ meba a me mɛkyɛ fa kyɛ me ate meba me ne cruise no nyinaa bɛba ɛnɛ ne ɔkyena a okuada ɔkyena me pɔn a mɛkɔ bɛ okuada pɔn pɛ yɛn nyinaa bɛkɔ Nana Agye ɔgye Fran hɔ ɔwɔ akyire ha yɛ railway police station ɔtontɔn electricals na yɛakɔ akɔkyea no ane bɔ odin ɛyɛ me. Me favour. Fa deɛ ɛtoa so toa so. Mlɔpɛ. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible Sɛ so. asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Nyame boa me. Ɔda ahemfie. Madam Favour asɛm bɛn na aba? Mepakyɛw, na me ne me madamfo yɛ adwuma wɔ Accra. Ɛdeɛn adwuma? Yɛtɔn aduane. Ɛna madamfo bi, mekɔ madamfo bi hɔ na Saturday na ɔse o, Favour bra yɛnkɔ asɔre. wɔ baabi na mese yoo mate. Baasere ne nyinaa mu akyire no, wosan akɔ baabi foforɔ. Yoo. Nti yɛkɔeɛ no. Baakɔhyia nkwanhyia wɔ hɔ. Yɛkɔeɛ no, na pastor no hu me. Pastor Julius yi? Mpakyɛ ae. Nti ɔhu me yɛ no ɔse. Edin Julius. Edin Julius. Akyem ɔdanfoɔ a munim deɛ munim. Eh, Julius no. Julius. Hey, Julius yɛ Julius o. Saa. Yɛnkɔ. Mekɔ ɛna ɛna yɛkɔeɛ na ɔse Friday membra na mese yo nti mekɔeɛ na ɔse o mepɛ awareɛ na mese o daa mpa mepɛ awareɛ na ɔse yo nti no deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɛwɔ mu sɛ onipa bebree ba ne hɔ sɛ wɔn pɛ awareɛ ɔyɛ wɔn papa nti wɔn tumi bɛ da awareɛ asɛm kyerɛ wɔn no na mese yo na ɔse ɔne me bɛyɛ pa ɔ me hɔ me no ɔde me bɛyɛ te sɛ ne ba na obi aba a sɛ ɔpɛ aware a ɔde me bɛma no na Sɛ bɛrima bi ba sɛ ɔpɛ aware a. Aware a ɔde me bɛma no na watena mu ayɛ wedding ama me. Mese yo da mate. Nti Baabi a mekɔeɛ. wanyina du yi, wode wedding yɛ dɛn? Dabi sa ma saa time no na meyɛ mewɔ 30. Ese wowɔ sɛn? Sisi a mewɔ 45. Ah, me mewɔ 49. Ohu fɛfɛ. Me mewɔ 49 mekɔ 50, wowɔ 45. Nyame wɔ hɔ. Nti ma ɛyɛ saa no na mese yoo mate. Nti ɔfrɛ me mekɔeɛ no na ɔsa frɛ me sɛ daabi ɔpɛ sɛ ɔno a Nyame ka kyerɛ no ɔno sɛ ɔno a ɔnware me. Na na ɔni yere? Ɔwɔ yere. Ɛna mese oh daa sɛ wowɔ yere o ɛna ɔse wopɛ me ɛna ɔse sɛ. Adeɛ bi mu ei. Ɛnyɛ me nkoa na meyɛ ɔba ba ne hɔ deɛ Nyame ka no na waka. Na me see yoo nti me mate na me deɛ me sa kɔ. Ɛno a ɔsa frɛ me bio sɛ Nyame asɛm no yɛntu ngu nti membra na mesan kɔeɛ. Mekɔeɛ no na ɔde kawa bi hyɛ me nsa wɔ ha sei. Kawa na ɔde hyɛ me ha sei no na maba fie nti mayɛ biribi afei deɛ na menhu menhu me ho so biom. Nneɛma ɛkɔ so o. Nti saa Yɛbɛte nneɛma agu ne so seesei a. Nti kawa no me nua ɔmo sɛ ei sister Favour na wokɔ hyɛ kawa wei yi yɛ dɛn na mese papa pastor bi sɛ ɔware me nti obia ngya me life Na ma saa na me. yɛwale Madam Favour. Ma nti saa no woka biribi a mentie biom nti kawa no dii 7 days na kawa no ayira wɔ me nsam menhu kawa no Kawa no yɛɛ dɛn? Ɛyiraeɛ. Ei nsɛm resisi wiase o. 7 days kawa no da wo nsa. Mepakyɛw ɛ. Woanhunu kwan a ɛfaa so Dabi. ɛna ɛyeraeɛ. Mepakyɛw ɛ. Nti ɛhɔ nom no na Ɔno me. ara bɛkɔ akɔworɔ ne drɔs ama Julius ɛyɛ ɔsɔfo azɔɔzɔ yi Ɛna. ɛne no akɔda. Ɛna mefrɛ no sɛ daa kawa na wode hyɛ me no mesuro kawa no ayera ɔsɛ ɛnyɛ hwee kawa no ɔbɛyɛ n'adwuma awie na mese yo nti ɛhɔ no ɛdeda mu ɔsan frɛ me biom sɛ membra na mekɔɛ nti ma ɔde sika ma me sɛ menkɔ hae dan ɔbɛba abɛhwɛ me ɛwɔ hɔ me bibia megyae adwuma no. Nti ɔma wo sika sɛn? Ɔma me 20 million na mede kɔpɛ dan wɔ Canada hɔ nom na mekɔ tenaa hɔ. Mekɔ tenaa hɔ ara na ɔba me nkyɛn, ɔba me nkyɛn no ara na mehu sɛ menyim. Na mese da a. Ɔba wo nkyɛn sɛ ɔne wo bɛdae? Mpakyɛw ae. Na na ɔse awaleɛ no a wahyɛ ɔkawa no wakɔhu w'abusuafoɔ? Daabi, da a wankɔhu me busuafoɔ biara. Na ɛneɛ ɛn ei ah. Nti ɔbaa yɛ a na ɔse ɔne wo bɛda? Mpakyɛw ae. Yoo. Ɛna ɔde me daeɛ ɛna menyim yɛ. Menyim a ma afei deɛ mentumi nwu. Na akwadaa no hyɛ me yam saa mekɔɔ hospital metwaa scan a wɔn se wɔn nhu obiara sɛ scan Madam doctor. madam wo yale ɛyaleɛ na ɛda wo yam yɛfrɛ adeɛ bi yɛfrɛ yɛfrɛ no bibibi ovum midwife a mowɔ line so monkyerɛ me bibibi ovum Wobɛtumi anya signs no biribiara sɛ wonyem anaa nso na biribiara nnim. Ante, woyale woyale meɛmfa nkɔ hospital na yɛnya nsɛm hu. Nti ɛno ara na ɔse menyem. Wɔn sɛ yɛfrɛ no blighted blighted ovum. I stand to be corrected. Mo a mowɔ TikTok ne adeɛ, wɔn sɛ yɛwɔ ayadeɛ bi wɔfrɛ no blighted ovum. Wobɛtumi ahunu ayɛ wo ho sɛ wonyem ne adeɛ but na biribiara nnim. Wɔ ɛdeɛ na ɛma wohu sɛ wonyem? Ɔde me daeɛ no ara na mehu sɛ Ɔno nso so ka sɛ ampa ɛyɛ akwadaa nti me kɔɔ pastor bi hɔ. Ɔno no a ɔno abɛdi wo bɔne wei no asɛm papa bɛn na ɔbɛtumi aka kyerɛ wo a ɛyɛ ampa? Nti wokɔ pastor bi hɔ na ɛyɛ dɛn? Me kɔeɛ ɛna ɔse sɛ me wo akwadaa wei a papa no ɔbɛwu ɔnte nkwa mu biom ɛna me se yoo nti me ka kyerɛ me wɔfa sɛ papa no ɔbɛgya me hɔ sisi a ɔnhwɛ me me nso menni ahoɔden ɛyɛ adwuma nti metɔ bidie na mede didi nti mabɛbɔ ka nti no yɛnkɔ daa hɔ na ɔmbɛtua me ka no ma me dan sika no so mɛkɔbɔ abusua na metua firi sɛ wɔn nso wɔn 20 gyina million no me wuiɛ no so. wantua biom ah sɛdeɛ ɔpɛ wanya wie ei awurade nyankopɔn eti nyame bɛn na ebi mu de ne din di agorɔ sei eti ɔwɔ asɔre a nipa wɔ mu ɔda ano Mpakyɛ ɛ. Obi a ɔyere kɔ saa asɔre no bi no, bɔ mmɔden ara twe abaa si ne so na ɔnya saa asɔre no. Na wɔne mmaa no bɛdeda rough, nso mmaa no wɔn nka o. Wɔn apepɔ wɔn ano. Mmaa no apepɔ wɔn ano ɛna wɔde ehu. Sɛ sɛ ɔde hu bɛto wɔn so. Na ebia no sɛ ɔde kawa akɔhyɛ obi a kawa yera a, eti wotumi sɛ mmaa no egu asɔre dɛm wɔ deɛ. Maame nini. Ti ne nyinsɛn no, ti nyinsɛn adi sɛn? 15 years. Bɔkɔɔ. Ɛne akora akorɔ deɛ akora akorɔ deɛ akɔkyerɛ mɛtu sɛ la. Wei deɛ wanyini. Maame, ɛyɛ yaleɛ ate yi w'adwene firi so ntumi nyɛ ɛyɛ yaleɛ na yɛmmoa wo na ɛyɛ nkwasasɛm na yɛ firi biribiara ni hɔ a wɔde ahyɛ wo yam a ɛdeɛ bɛba woakɔtwa scan yɛ sɛ wonyem Mpakyɛw daabi. Wotwa scan wɔn se dɛn? Wɔn se akwadaa nnim. Na afei deɛ bɛɛ biem. Ɛyɛ n'adwene o. Adeɛ a ɛha no no psychology psychologically no ɔno n'akyi ne adwene ne sɛ wɔnyam. Ɛna adwene no ma ne signs a ɛkyerɛ sɛ pemfoɔ but biribi ani hɔ. Nti until sɛ ɔno abɛsan reverse adwene no sɛ biribi ani hɔ no ɔde sɛ yɛ abɛne nam ɛma no awu. Yee! Asɔfoɔ bi redi nkwaseasɛm wɔ ɔman no mu o. Christian country. Christian country. Sɛ ɔbaa ba wo hɔ mpaebɔ tumi kyekyere affidavit ma no sɛ ɛyɛ sɛ woware no de ka wahyɛ ne nsa na mistake na woyɛɛyɛ no. Abusuafoɔ ɛnɛ confession so wɔ hɔ o. Nti yɛbɔ no tɛwtɛwtɛwtɛw. Ɛnɛ yɛ dwoada confession no. Nti ɛsɛ deɛ na apɛ sɛ yɛyɛ boa wo. Maame pakyɛ ɔmo boa me sisi a ɔmo pɛ me akyi me nso. Sɛdeɛ. Ɔwɔ Canada hɔ me di ka. Ɔmo pɛ Ɛka me deɛ akyi. yɛntumi nkotua ka o maame. Nti papa no Maame sɔfo. ɔmo bɛtua. Ɛde yɛ ka. Mede bi atotɔ me me gye bidie no mantua ɛna me se papa no bɛtua me wɔfa nso yɛkɔɔ hɔnom no na ɔde nnɛ ɔkyena ɔnɛ ɔkyena na me meka kyerɛ me wɔfa sɛ mede bɛba wɔ hɔ na mede no aba. 15 years Pakyɛ ɛma. ɛna nyinsɛn yi ɛdɛ. Pregnant. Ne pressure no ɛyɛ adwene no n'adɔmpa me se sɛ maame tiw ne n'adwene sɛ biribi ani ɔnyem ɔbɛsan reverse. Biribiara bɛyɛ normal but ɔno no ɛhwan a? Huh? Wo se? Ahaa. Nti no deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛfrɛ paa. IBJ, momɛfrɛ paa yɛ but me deɛ nka wɔyɛ ka yɛn fa ma no nkɔ hospital. Manya ka wɔyɛ a ɛyera yi na akɔhyɛ ne yam a sunsum mu no ɛyɛ ne saa. Ɛdeɛ bɛ kawa na ayera akɔhyɛ mu. Ma lady kawa hyɛ wo nsa na 7 days ayera. Mekura ɔbaa kura no ma lady ɔsɛ ɛpaapae. Kawa no paapae. Efiri ne nsa. Ebi a ɛkwan a papa no faa so de sɛ n'adwene ne ne Sɛ daa. wakyame no. But ɔsi 15 years n deɛ bibi bibi ani. Ɛnyɛ sunsum yadeɛ. Lighted ovum. Oh, difoɔ nso a. Ma Deɛ lady bɛ bi ma lady. ɛsɛ But bi. ɛti mi si o. Ma lady deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛɛ aban nkorɔfoɔ hwɛ no ne yɛ sɛn hwɛ Ɛyɛ sɛ paa deɛ. bɛba mu. Moanya no. Ahye prophet da bɛn da difoɔ tonte ho nya no. Iyo ma lady ne kwasɛm ɛɛ papa no ɛna Eti paa sɔfo mmra na ɔmɛhwɛ ma yɛn. sɔfo na ɔsi ɛhwehwɛ no na ɔbɛtua. Yɛ sɛ wadundum ne fon nyinaa. Ɛneɛ ɛneɛ ne yɛbɛtoa ne hɔ. Sɔfo enum fon yɛbɛtoa wo gyae yɛdeɛ saa nneɛma wei deɛ woha yɛ ne yɛbɛha wo. Atakyi Ne kwasɛm ne sɔfo atakyi woha yɛ ne yɛbɛha wo. Eti ɛha yɛn. Difoɔ paa. Hello paa. Hello, sister, me too, come. Ahye prophet maakye. Yena, woman king. Na da bɛn na awaleɛ no bɛba so woanya bi? Ah, yɛn agu yɛn apɛ bi. Adi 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 sugya kye. Ah, me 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 mpɛ deɛ ɔbɛba ɔbɛbɛ di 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 ɔbɛbɛ yɛ ɛyi ahantan gu so. Paa nso electric kakra wɔ mu o. Ɛyà na atwe akɔ ate ato ate ate asi. Ate asi. IBJ sese ne yere ba yɛ ma ɔbaa gyɛn fi ya sɛ ɔda ne ho a ɔwe mu a. Ɛyɛ biribi sa kɛse. Sɛ wunua n'anim ayɛ sɛ sere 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 sere. Asɛ nkutu afa n'anim. Ɔsɛ so a. Wi mu. Paa yɛnya case bi maame bi aba ha sɛ ɔyɛ presby ni agu m'anim ase. Na n'adamfo bi daadaa no sɛ wɔn nkɔ sɔfo bi hɔ mpaebɔ. Wɔn kɔduru yɛ asɔfo no sɛ ɔpɛ no. Deɛ di kan sɔfo no kaa sɛ ɔbɛpɛ bɛrima ama no awale. Anyɛ yie no, sɔfo no ara sɛ ɔpɛ no. Eti ɔde ɔkɔ sɔfo no invite no na ɔde kawa bi hyɛɛ ne nsa. 7 days na kawa no paapaa wɔ ne nsa ho yeraeɛ. Afei wanhu hwee biem. Sɔfo no aha adan ama no ne no abɛda. Ɔne no da wieeɛ a, ɔse ɔnyem. 15 years ni. Ɔno a wɔnwo. Nti ɔkɔ hospital nso a ɛsɛ biribi ani ne yam. Nti me deɛ koraa deɛ, na mese wei deɛ me sɛ ɛyɛ blighted ovum bi na ɛha no. Ah, megyaa brezi aboɔ me ho tɔ atɔ me. Me ho ayɛ me safe fam. Ɛde anko. Meka no aka di m'akyi. Agyae. Meka aka di m'akyi. Ɛyɛ me. Bra a ɔse kadi n'akyi. Meka sɛ ɛyɛ me anaa aka sɛ me no abɔ odin wate. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me bright. Mekura snap. Mekuta snap. Mekura kasaprɛko. Mekuta kasaprɛko. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka. Nokura turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Hey, Abrampa de. Nancy, asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Mampakyɛ ewie deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛ me ne Bright atena 7 years. Mpratwe mu. Mepakyɛ ae. Wankasa wɔ mfie sɛn? Mewɔ 28. Nti wohu no na kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ 21. Mepakyɛ ae. Me ne no awo mma mmienu. Sɛ ɔte wei? Mepakyɛ ae. Ah. Na yɛasetena no mu no, nsɛm bebree. Sisi a me ne nnɛte, na me ne nnɛte. Ba wakɔfa ɔbaa foforɔ. Ɔne wo tena twe mpena bebree ne wo nkwadaa wieɛ no. Mepakyɛ ae. Wakɔfa ɔbaa foforɔ ɛne ne ɛne ne nyim sisiɛ yi ama ɔde ɔbaa no akɔkyerɛ ne papa wɔ sahwi. Sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Mepakyɛ ɛne deɛ mentumi nkyerɛ the reason nti a ɔde no kɔɔyɛ. Ba mate sɛ ɔde ɔbaa no akɔ ama ɔno ankasa mu agye atom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti me deɛ mede no baeɛ sɛ Seven years na ma waste wɔ no ho no, Ɛno deɛ ne kɔ aso ano. wɔnyɛ deɛ ɛbɛma m'akoma atɔ me yam Na ama ɔnkɔware ne no. yere. Mepakyɛw ae, ɛno nti na Nkwadaa no mede no panin a ɛwɔ baa. mu wɔ sɛn? Mepakyɛw 4 years. Ɛna ketewa no wɔ Ketewa sɛn? no nso rekɔ 2 years. Na woyɛ de adwuma? Mepakyɛw me deɛ menyɛ adwuma, ɔno ara na ɛmaa me, ɔno ara na ɛmaa me eh, 2000 sɛ memfa nstarte business nti na meyɛ indomie ne eh, spaghetti ne jollof rice ne plain rice tɔn. Nti wagyae? Mepakyɛw, mepakyɛw ae. Ɔde sika no baeɛ no, na chop money ɛmma. Ah, nti ɛno ara na ɛno ara na na mesan use ah, wo suban no ɛma no. nkoraa no. Nti na ahye. Na Mepakyɛw wasan aka nti kyerɛ wo sɛ ɛwɔ mama mu no sika yɛ adwuma ɛna ahye. Ɛwɔ mu ara na wama me 2 million. 2 million no nso wɔde ba a ebi mma biom nti mesan de hyɛ adwuma no mu. Mede hyɛ mu a na masan use ɛno ara saa de ama nkoraa no akɔ sukuu. Ɛna ama sika no ayɛ basaa. Na ɛyɛ dɛn na ɛde break no baeɛ mo ntam no? Mepakyɛw, me deɛ, deɛ ɛde break no baeɛ, me mennim asɛm pɔtee ɛbaeɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, efie a yɛte mu, yɛkɔtenaa, yɛ, yɛdii kan tenaa Dɔmeabra. Yɛfiri Dɔmeabra na yɛkɔtenaa Asoase. Nti Asoase ne Dɔmeabra, sɛ obiara nim me a, obiara nim deɛ mereka ho asɛm. Yɛkɔtenaa Dɔmeabra no, wɔde me faa bebree mu. Asoase saa, wɔde me bɛfaa mu, ɛna yɛtu baa Asotwe. Asotwe nso saa, efie a yɛtena mu, yɛtenaa Owuro fie. Deɛ ɔhwɛ me wɔ asotwe biara, sɛ ɔnim me a, ɔbɛhu Owuro. Sɛdeɛ Ma ɔyiyi Owuro adanseɛ no fie. deɛ, nokorɛ na ɔreka. Ɛhɔ na yɛkɔtenaeɛ. Ɔde me faa bereberɛ mu, ɔtumi bɔ me ma m'ani baako yɛ me ya. Metumi Berɛ hyɛ yi. dɛ, mepaatwɔ ae. Mede no kɔɔ police station kɔ repɔteeɛ. Polisini no ka kyerɛɛ me sɛ, gye so asotwe police station. Polisini a mekɔtoo no ka kyerɛɛ me sɛ, Ɛyɛ aware asɛm On nti the me way a ɔkasa memfa no, nkɔ ɔyɛ Dɔfsu. obi a n'ano ate a nka ɔbɛtumi ayɛ Awurade. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ aware asɛm nti memfa nkɔ Dɔfsu. That that time na ɔyɛɛ saa adeɛ no nso na ɛyɛ anadwo nti na menni baabiara kɔ, me nso menni sika nti mesan kɔɔ fie. Nti me mekɔɔɛ anadwo mesuiɛ paa ɔno ara na ɛsan korɔkorɔɔ me. Ɛna ɔsan ne wo daeɛ mewa? Mepakyɛw daabi ɛno deɛ yɛan that day deɛ yɛanyɛ Ba hwee. adeɛ kyee so ɔne wo daeɛ? Ee mo deɛ gyimi. Nti yɛtetetete hɔ no ara, mennim deɛ Aboa ma ɛbaeɛ. w'ani retu no, Mepakyɛ woasan ae. akɔda hɔ. Efiewura no se yɛ time so ama yɛntena hɔ biom. Nti ɔno ara kɔpɛɛ dan. Saa time no ɔnni sika. Nti ɔkɔpɛɛ dan. Nti ɛdan no a ɔkɔpɛɛ no nso na yɛnyɛɛ mu hwee. Ɛyɛ uncompleted building, yɛnguu mu, yɛnyɛɛ hwee. Nti ɔno ara na ɛfaa masonfoɔ ma wɔguu dan no mu, plaster mu yɛɛ biribiara. Nti na ɛmmɔɔ ceiling ɛna yɛtu kɔhyɛɛ mu. Saa efie hɔ no ara nso na wɔretwe mpena wɔ fie hɔ. Ei! Enti me me deɛ Nyame anum nokorɛ na mennim, girl no bɛdii me nkyɛn 3 days, me me towel na ɔdi dware, na mennim, Ne mpena no mepaatwɔ ae, na ɛde mennim, wo towel dware. mepaatwɔ ae, Ɛyɛ na mmaayewa bi mennim yɛ sɛ kra wɔne me wɔn. kunu ɛretwe mpena. Na adɛn na mmaayewa wɔn aba adi wɔn mfɛle adeɛ sei? Sɛ bɛrima no odi anim o no. Enti mekɔhuiɛ, mehuu eh, recording, ne phone, na ne phone a ɔde yɛ adwuma, android phone no, ɛfiri soro abɛhwe fam, ɛna ɔbaa Kumasi, saa time no na ɔwɔ Asankare eh, eh, Daaba ɛreyɛ adwuma. Akuraa bi ase wɔ hɔ. Nti ɔfrɛ me sɛ menka banku mbrɛ no na ɛhɔ no ɔnnya aduane ndi. Nti mede ɔseɛ yɔyɔ kaa banku no de kɔmaa no wɔ hɔ. Nti me mekɔeɛ na ɔse ne ne yam no net eh, network no nhyɛ daa ɛnyɛ adwuma. Na meyɛɛ sɛ ɔno na ɛyɛ adwuma nti wɔngye me me phone na ɔmfa ne deɛ no ɛma me. Me deɛ memfrɛ obiara ɔno ara na mɛfrɛ no. Ɛna megyee ne phone. So like sɛ na wagya ne memory card ɛwɔ phone no mu. Nti me mebaeɛ mmaa deɛ yɛ mfimfini mu. Nti me hwehwɛɛ so na kyerɛ sɛ ɔne girl no recording wɔ so anadwo no ara me frɛ no busaa no me frɛ no busaa no na sɛ na onim sɛ ebia ɛyɛ atesɛm but na onim sɛ ɛyɛ recording na W'ano ekura no me. kasa kama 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 awuraba bi a ɛwɔ w'asɛm mu. Mo gyaagyaa mo abrabɔ sei aa ama abɔdwesɛ. Kela abɔdwesɛ a okura hyena yi ɛne w'awo mienu ɛɛgyaa wo akɔ akɔfa foforɔ ne no anyem ɛɛbɛyɛ ne ho adeɛ. Nti ma Abɔ trailer. Ma mpakyɛw me ɛbaa ne saa no girl no me busaa girl no so girl no ne me tena ɛko ɛ ɔne me ti gyina koeɛ sɛ bɛɛma no se ɔnyɛɛ me ho adeɛ ɔnfaa me nkɔɔ fie ne ɔno n'abusua ne me abusua bi ɛni hɔ a ɛhyia agye me ti nsa Nti ɔno tumi nti ba. mepakyɛw ae nti girl no ne me ti gyina koe nti ma ɛyɛ me ya Nyame anim nokorɛ me frɛ nsuo bɔɔ girl no dua nti me bɔɔ dua no wieɛ no girl no maame ɛfaa akyire kɔ hwehwɛɛ mu huu sɛ mabɔ ne dua Nti Nso ɔmo wobae baa wokura fie Bible. Ɔnsɛ mepakyɛw ɔnsɛ ae. Kristofoɔ ɔmo yɛ hypocrite. Wobɔ dua nso wobɛtena nso akura Bible. Bɛrima no ɔbaa no ɔno deɛ ɔsɛ ɔpɛ ɛyi hyɛnap. Ma mpakyɛw nokorɛ na meka no. Nti ɔmo baayɛ na ɔmo bɛyɛ no megye toom sɛ ɛyɛ nokorɛ mayɛ. Nti ɔmo yɛɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔdane. Nti bɛɛma no de thousand baeɛ. Wɔde thousand no baeɛ still na na 800 yɛkɔbusaa baabi na nipa no sɛ ɔbɛgye 1008. Nti ɔde thousand baeɛ akyire na deɛ aka no ɛmmɛka ho. Nti ɛno no akyire no ɛna yɛkaa sɛ me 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 bra a ɛsoo daeɛ ka kyerɛɛ me sɛ nkorɔfoɔ no afa akyire akɔdane dua no agu me so ɛna me frɛɛ wo ka kyerɛɛ wo ɛna wo se sɛ menim baabi a menkɔ me mekɔ baabi na nipa no se wɔbɛgye nkokɔ mmienu ɛne schnapp nti memfa mmra na wɔnyɛ wɔnyɛ ho adeɛ ma me na mebɔɔ wo amaneɛ deɛ menkɔfa sika no a thousand a ɔde baeɛ no na memfa nkɔyɛ saa adwuma no mfiri hɔ mm. ɛna mekɔyɛeɛ nti ɛno no akyire no ɔmo san bae gɛɛ no abusua te kɔdaeɛ koraa na ɔmo nka duabɔ no ho asɛm mm. ba na ɔmo nim deɛ ɔmo akɔyɛ nti akyi ɔmo san bae sɛ ɔmo pam akyɛw deɛ ɔmo ayɛ me biara mengye ntom ne yɛnkɔda ne dua no nti ɛda ne dua no wie akyire no mekɔfaa me nneɛma ne maame se wɔbɛto me wɔ ne dan mu a ɔbɛbo me Na aberanteɛ yi maame. Mepatwan. Ɔbaa a ɔpɛ duabɔ deɛ. Nanso abobɔ nnua deɛ ada yi. Wɔmpene mma ne ba no nware. Abobɔ nnua. Nti ɛbaa no saa no, meka meka kyerɛ no sɛ, awareɛ no wo maame mpene so nti metena ho kɔ awieeɛ koraa na mfasoɔ biara nni hɔ a ɛbɛbrɛ me nti mekɔfaa me nneɛma firii dan mu hɔ. Ɛnam deɛ ɔno ankasa yɛeɛ nti na ɔno nso ntumi ntena fie hɔ. Ɔno nso tu kɔtenaa n'abusua fie. Nti akyire mewɔ hɔ na ɔbisa me sɛ makɔfa me nnoɔma na me sɛ oh me nnoɔma biara nni dan no mu biom. Ɛna ɔse wɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ fiewura no ɔde dan no maa han. Mennim deɛ ɛbaeɛ a ɔno ara san kɔyɛɛ dan no mu yie san kɔtenaa mu. Sɛ wahu ɔbaa foforɔ ɛna ɔkɔyɛɛ dan no mu yie na ɔkɔ kɔtenaa mu. Nti wokɔtenaa dan no mu me move on three months makɔhyia bɛɛma wɔse ɔbɛware me ɛna wosan frɛ me wosan frɛ me ka kyerɛ me sɛ wosrɛ me Wo ne obi awo mmienu dada, wontumi ngya n'akyi. Ɛba Wo ne no, sɛ. wo ne bɛ, brɛ, blɛ, mo ntam te, moanya sɛn? Mepakyɛw, yɛn, yɛn, yɛn ntam te eh, 2 weeks koraa mmaeɛ. Ɛna wanya obi a, wo wanya obi sɛ. Mepakyɛw, dabi, saa time no. Aha, wo Yeah, kɔnyaa obi. ah, mepakyɛw, time a ne maame kaa sɛ ɔbɛbo me, me, me kɔnyaa obi a, bɛyɛ 3 months na ɔno ankasa onim. Na menyɛ yi, memfrɛ no, mefrɛ no a nkwadaa no sika na me megye. Nti me, me kɔhyia obi a ɔwɔ sɛ ɔbɛware me. Ɛna ɔno ara san frɛɛ me, nti me meka meka Ɛpaa kyerɛɛ wo no, kyɛw? Mepaakyɛw ae, sɛ wɔsrɛ me, wɔne, wadi kan awo mmienu, ɔnti, wɔne nipa no antena, sɛ ɛba sɛ me nso yɛn ntam te, obi bɛka sɛ suban na ɔnni, en, en, ɛna me meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wayɛ ready sɛ ɔne me bɛtena deɛ, ɔmmra fie mmɛyɛ me ho adeɛ. Ɔmmra fie, ɔmmra fie mmɛyɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔse, sɛ ɔbɛba fie abɛyɛ me ho adeɛ a, adwuma no a ɔyɛ no, wɔnhyɛ da nnya sika biara nhyɛ da mfiri mu. Nti wɔpɛ sɛ wɔma me sika de yɛ adwuma. Meyɛ adwuma na sɛ eh, day biara sɛ susu 20 cedis na mɛtɔ, ɔno nso kɔ adwuma kakra a ɔbɛnya no, ɔde bɛsɔ so. Na sɛ yɛ nneɛma na ɛbɛtumi atotɔ a, na wakɔtotɔ na ɔde abɛyɛ me ho adeɛ. Nti me mehyɛ adwuma no ase, maa mebrɛ. Mesɔre ahomakye tere, nkwadaa no nso san ka ho. Mesɔre ahomakye tere na me, menoanoa me nnuane no nyinaa wie a, Makonya ne bɛɛma no, madware no, masiesie ne ho, na ne ba asan abɛfa no kɔ, na me nso makɔ kwan ho. Mepɔn firi kwan ho bɛyɛ four pɛ, ɛwɔ sɛ mesan kɔgye so kɔdi dwa. Mebaeɛ a, mesan bɛtwitwi me nkyɛnse ho, nti mennya time ɛmba ne nkyɛn. Nti wɔfrɛ me na meka sɛ mabrɛ a, ɔse ɛnyɛ hwee, wabrɛ ada. Sɛɛ ne Saa na nyinaa na obi wɔ wɔnim deɛ ɔbaa te hɔ. wɔreyɛ. Ne wɔnim deɛ wɔyɛ nti sɛ woatumi afa m'akyi afa ɔbaa no de no akɔkyɛ w'abusua deɛ A na ɔne sɛ no nyem deɛ a. mepatwɔ ae na sɛ me no ɛyɛ nkwaseabuo na wayɛ dɛ wabu me because na Seven menim sɛ years mepɛ no yie na ayɛ saa. dɛ ama yɛ mmienu nti sɛ woatumi akɔfa ɔbaa no deɛ ɛne ɛsu me na menkɔpɛ me baabi sɛ Seven meyɛ years no mepatwɔ ae ɔnyaa kwan. ɔnya me kwan na menkɔ ɛno Yo. nti na mede no baeɛ. Agya Bright ɛneɛ Bright like a morning star Adaoma na Bright adɛn na wayɛ me ba baayewa yi sei eh. Susu metwaa ho metwaa ho sa fafrantɔ tra akonya no di bla kakra bla anim na aha na kasa nokorɛ nokwasɛm ɛyɛ ano ama twe voice kakra wae ɛwɔ sɛ meba no asɛm kɔ na ɛwɔ hɔ no wo so wobɛyi wo ho ano nokwasɛm ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ wɔka no nokorɛ wɔ mu na ɛnyɛ ne nyinaa nso na nokorɛ wɔ mu na deɛ nokorɛ wɔ mu mɛmo mahu nokorɛ nim nso no mɛmo mahu Ne nsɛm no seesei dɔɔso nti menhu deɛ ɔpɛ sɛ me nstate mfiri Asɛm so. no baabi a ɔstate firi ara ne sɛ ɔne wo te, woafa ɔbaa foforɔ ɛne no anyem de no akɔkyerɛ w'abusuafoɔ wɔ sahwi. Ɔno nso wo ne no atena mfie nson, enti woabu no kwasea, enti gya no kwan na kɔware wo yere. Asɛm no nyinaa no. Na woyɛ deɛni? Wo nso wofiri Mepakyɛw meyɛ Mfantini. Wofiri he? Mepakyɛw yɛfiri Gomoa Mankasim. Ahaa na wo nso wofiri sahwi? Mefiri, me maame yɛ Asanteni me papa yɛ Sahwi. Ayoyo, kasɛ. Ok meda ase nso neɛ ɔka no. Deɛ ɔka no, sɛ ɔse mede ɔbaa no akɔkyerɛ m'abusuafoɔ, me ne no nyem no, me deɛ mennim neɛ ɔrekeka saa nsɛm no kyerɛ no. Ɛna mennim baabi a ɔhuu me ne saa nipa no, nti Enti deɛ ɔka no mentumi, ɔboa? mentumi nyi saa asɛm Enti no. Bright ɔboa? Ɔboa, mentumi Wo ne nyi ɔbaa saa bi asɛm. anyinsɛn? Ɔno na ɛka, nti sɛ ɔbɛtumi apɛ ɔbaa no abisa no o, nipa korɔ na ɔkaeɛ no nso no, ɔbɛtumi afrɛ me na akɔnfɛm sɛ Ɛyɛ nipa som asi wɔfiri ha te sei te sei a ɛna mɛtumi aka ho Nancy, biribi. ɔse ɔmfa ɔbaa biara. Ma mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ ɛɛ ɔyɛɛ dan no wieɛ akyire no na ɔpainting mu no mekɔɔ hɔ me mekɔɛ mankɔto ɔbaa nnoɔma the second time a mekɔɛ no mankɔto ɔbaa nnoɔma deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna mekɔ bie wardrobe adeɛ asa yɛkɔɛ yɛkɔ anwummerɛ me ne me mma no nti mekɔyi bedsheet ama nkwadaa no adɔso mekɔɛ na ɔbaa mpaboa ne ne ntaareɛ ɛwɔ mu ɛna mebusa no sɛ Bright na nnoɔma wei ɛfiri he ɔbaa nnoɔma ɛyɛ dɛn wɔ dan mu hɔ a na asɛ ɔbɛka sɛ nnoɔma no ɛsi wo nan so Nsi wo nan so. Ka wardrobe no to. Ɔno ara na ɛbɛka wardrobe no too mu. Nti Asɛm a ɔka kyerɛɛ wo no. Mepatwa, megyinaa hɔ Ei, dinn nkwadaa yi, mote, mankasa. mote nsɛm wɔ m'aso mu o. Megyinaa hɔ dinn mankasa na meyii bedsheet ɛna Adɛn na mede yɛn mo deɛ ɛyɛ a bɛsɛɛ mɛkeka fam. bi nkyerɛ yɛn? Me, meyii bedsheet na mede bɛsɛɛ fam na me ne me mma no ɛda so. Nti meda fam hɔ ano anadwo no ɔno ara bɛsɔɔ me nsa sɛ nneɛma no, ɛkwan a ɛfaa so baa dan mu hɔ, saa kwan no ara na ɛbɛfa so a ɛbɛkɔ. Na wafrɛ ne maame mama akyi akora ka akyerɛ no sɛ afia ɛno na mede mede tee girl no Ɔbaa din no. mepatwan na saa time me nso mefrɛ no sɛ ɔnsɛn ne nkora ne sika a edin a ɛba Akɔnti ɛyɛ borɔfo efia abaayewa yi. efia asantoa nti mebusaa no ɔna ɛte a mebusaa no sɛ efia asantoa yɛ hwan asɛ wama no asɛne me sika atoa so mprenu mente aseɛ Na wo deɛ wo nunu o. Ɛna ɔse oh ɛnyɛ biribi anaa eh, ɔfrɛ n'adamfo sɛ wɔnsɛne sika no ma me na ɔnim sɛ n'adamfo na akɔgye ne Eti yere phone Nancy de asɛne w'ankasa ama no me a. wonhyɛ da nni physical evidence bi a Mepakyɛw me ɛyɛ atete n'adamfo atete. mepakyɛw n'adamfo ɔno ankasa nso mampakyɛw ɔno ankasa nso voice mail no a ɔno ankasa ɔka kyerɛ me sɛ girl no sɛ wɔware me a wɔware girl no aka me ho. Sɛ wɔne me retwe mpena nso a, wɔne girl no retwe aka me ho. Nti sɛ meba ne dɛm na mebɛto girl no nneɛma na mekɔka Ah, ho audio no asɛm wɔ a, ha. mepakyɛ ae. IBJ mo nye ne mmɔ. Sɛ Bright, me, me, Bright wɔ yi. Ah, sɛ yɛbɔ audio no na yɛ asɛm no a wɔka no yɛ no koraa abaayewa no gya no sɛ kwan. me, Ɛyɛ me, kwaseabuo na meba, apɛ sɛ obu meba no. ne dɛm na mebɛto girl no nneɛma na mekɔka ho asɛm a, mɛkɔ akɔtena baabi adi awerɛhoɔ. Asɛm a ɔka. Mepakyɛ nti mesɛndii voice note no maa ne papa, ɛma ne papa bɔ tieeɛ. Eh, Bright kasa. Ɛnie. Ah, IBJ mo nkɔ twene mmɔ na yɛhu deɛ ɔdi torɔ no. Tietie tɛ. Fabla. Mom yɛ mmɔ na yɛntie. Mami mpakyɛ meka kyerɛ ne sɛ. Hey, eh, akɔ ti borɔfo. Me ne ne na ɛte. Sisi ano mekɔfa me me mekɔhyia bɛrima ɔbɛ ɔso ɔbɛyɛ me ho adeɛ meka kyerɛ mema ne yɛ aware so sɛ sisi a makɔhyia obi o. Nipa no sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ na ɔso o ɛnyɛ hwee na yɛka ne sɛn sɛ wompɛ sɛ me mɛ me mɛnante nante ɛde nkwadaa no anante nante ayɛ basaa Ti so anyɛ obi nti da. ahaa ɛna wo sɛ ɛba back abɛfa meɛ ɛna me so o bɛɛma me ne wa obi ase ni kwan sɛ me wo nkyɛnkyɛn me wɔ ma dada me Ɛnka wo ho. bɛfaa me no na me wɔ mienu dada me nfɛ nsie me wɔ Eti wo wɔ mienu ma mienu dada? mepatwa ae Wo te hɔ yi? mepatwa ae. Ei, ɛne Me ɔwo wɔ fɛ mienu. wo first one a wɔ fie sɛn? Pakyɛ na me wɔ 17 ɛna Nti me sɛ wo ma nan. Me pakyɛ ae. Nti me bɛ hyia wo no na me wɔ mienu ɛna wo nso wɔ bi dada. Wo deɛ mienu a menim no ebi nso wɔ nkyɛn dada. Sɛ mmaa a ɛrehwɛ Bright ɛnim Bright a monfrɛ na monka Bright suban a wɔwɔ mu. Ɛkwasiabuo saa na wɔde bu mmaa. Nkwaseabuo saa na wɔde bu Ɛneɛ yɛn. ɛbɛyɛ nde hane twa so Bright yɛntie o na yɛ mo ayi no yɛbɔ na asɛm no yɛ nokorɛ a bra tiatiatia gya no kwan na asɛm bi afa Mepakyɛw n'asɛm asɛm kɔ. a wobisaa me no ɛyi ne ano ɛno ano nti menim nea wobisa me bio mu a menim nso a. Daabi sɛ wo se wo nkaa saa ɛne yɛbɛbɔ audio Na no ɔnyi nneɛma biara Sɛ so. asɛm a nti wo ne wobisaa wo me ne ne no. pakyɛ wo ne ne da so wɔ hɔ Nancy mo wɔ hɔ. Na me ne no nyae o, nti ɔno ne wɔ To ne ɔno nnɛte no hɔ. dɛm. Nti nea asɛm a ɔno no aka no, ɛno Nti, ne asɛm pakyɛ, a. wo deɛ. Saa nsɛm no yɛ na ɔsɛ keka ana me ne wo abere na me ne wo abere na me ne wo abere mesi dɛn mesi dɛn wokae sɛ nsuo yɛyɛ adwuma wei nsuo kura a wokɔsa ɛde abere mutumi turo ba ntɔtwene anaa deɛ wonkae meda nyina mpa mmɔ dɛm ha o woa na wosa wo nneɛma kɔɛ Adwemmɔne a na ɛwɔ wo tirim no, ɛno na ɛde wo akɔwie sei. Nyɛ na mpam wo o, wo ara na wosesaa wo nneɛma. Enti me me dɛm ha, sɛ obi te ha a, anaa woba na wobɛhu obi wɔ ha a, woko a woko kwa o. Because adeɛ a ɛkyerɛ sɛ obi bi da dɛm ha no, nnipa korɔ no a woko akɔsu akyerɛ no no, mede no bɛba na wode no abɛwura dɛm ha, na wayi w'adeɛ a ɛda dɛm ha ama hwɛ. Sɛ woba na wobɛto obi deɛ wɔ ha a, nnipa no wabɛhu sɛ ne deɛ wɔ ha. Nipa no ba na ɔbɛto sɛ wo deɛ wɔ ha a, nka ɔmfa ne deɛ no mmɛka ho. Nti na me ne wo abrɛ no, me mensi dan. Ɛna dan a meyɛ wo thousand nim. Ana waka sɛ wo thousand ho menyɛ wo bosea na menye wo sika. Saa nipa no a woka n'asɛm no magye ne sika. Nipa no a woka n'asɛm w'ani abere wo ho abere wo ho abere wo ho magye ne sika. Na mede abɛyɛ dan no. Enti sɛ ɔba sɛ nipa no tim na abɛka nea ɛyɛ wo dɛ a, mɛtu de dan ama nipa no. Maka akyerɛ no sɛ ne sika no a megyeeɛ no, ɔmfa dan no mfa nte. Wɔde te wie a, na mabɛgye me dan na mada abɔnten. Wai? Wote hɔ a na deɛ ɛbɛsi wo tirim biara na woreka. Na woreka deɛ ɛyɛ wo dɛ. Ana nipa no mfa ne mma mmra mmɛtena dan mu na mento me mma ngu na menyɛ sei? Sɛ deɛ ɛyɛ wo dɛ na woreka, adɛn dan no si hɔ na mɛyɛ no? Woanka saa deɛ a, merekɔpɛ bosea de aba. Ana yɛmfa nyɛ dan no. Na wohunuu nyansa bi wo nneɛma firi mu de nneɛma no kɔeɛ. Na nna a wohuu sɛ dan no wɔayɛ awie na wobɛtumi abɛkeka no ɛyɛ wo dɛ. Na wo deɛ mmusuo mmɔ wo. Hmm. Na anka asɛm yi wo blɛ frɛ me wɔ ho. Na mennye nni sɛ obiara nso bɛfrɛ me wɔ asɛm wei ho. Sɛ me meyɛ kwasea a, meyɛ kwasea anka wohu sɛ meyɛ kwasea. Wobɛfaa nneɛma no nwaa na wode kɔeɛ no, ɛnnɛ deɛ woahu sɛ ɛdan no ayɛ dan. Nti wo sa de nneɛma no sɛ ɛba, meboa. Ka me dan bɛma ahan na makɔ han baabi foforɔ. Me. Agya hɔ Doctor Hosɛ Kwame Despite mu ɛɛgye ɛkora ɛne Doctor Kwaku Teɛ mu nti wɔn bɛyɛ yɛ sei ɛɛ maame na ɛdɛn na wokɔ yi wo nneɛma ayi second talk ɛdɛn na akɔ yi wo nneɛma no firi dɛ ɛdɛn mu ɔnwa wama bright anya awɛ. Mampakyɛw ɛɛ ɛdan no deɛ ɛteɛ ne sɛ case no ba wie no ɔkɔfaa girl no a duabɔ ne wei no baa mu wieɛ no me bra yɛ sɛ ma me nkɔ fie hɔ because girl no n'abusua wɔn yɛ korɔbɔfoɔ nti me bra yɛ sɛ ma me nkɔ fie hɔ sisi a yɛada ne dua no awie no ma me nkɔ fie hɔ saa time no ante saa ante saa ebi wɔn bɛtumi ayɛ biribi ɛna me si yio nti mete me maame wɔn anam yɛ sɛ. Wotwi mu how long sɛ ebi anaa wɔtwe anaa biribi. Mepatwɔ mekɔfaa nneɛma no. Ɛdii sɛ ansa na wosan kɔ Bright hɔ. Mepakyɛw ɛkyɛe ɛna meka sɛ bɛyɛ 3 months na na menhu ne da no nti ɛno n'akyire na ɔno no frɛ me no ɛna Nti ɛno mesan n'akyire na ɔno san bɛfrɛ wo sɛ bra Mepakyɛw ɛnyɛ wo na wode wo pɛ san kɔɔe Mepakyɛw Ah na daabi. Bright ɛneɛ sɛ ɛnyɛ wɛmfa no sɛ ɔno abɛyi ne nneɛma koraa na wasan akɔfrɛ no deɛ a sɛ nka asɛm biara ni hɔ anaa meboa Na Bright nka asɛm biara ni hɔ nanso no sɛdeɛ na mepɛ no no ɛno nti na mekɔfrɛɛ Ada no ɔyɛɛ na ɛnyɛ dɛn no mmom no neɛ sɛ Ɔbaeɛ no Bright ɔbɛyɛɛ ɛhɛn dɛn sɛ ma Ɔbɛha me adwene ne no te Ana memfa nsa asɛm aba yɛn ntam ate? Saa. Na me mahwɛ ahu sɛ mewɔ bi, wo nso wowɔ bi. Saa nti. Ana yɛne, me ne wo nso abɛnya bi aka ho. Enti sɛ ɛkɔba sɛ, mensan nkɔ na wo nso wonkɔ a, obiara sɛ akɔfa bi abɛka ne deɛ no ho, Ɛbɛyɛ ɔhaw. ebia wantwiwantwi bɛba. Enti sɛ me ne wo ka ne nteaseɛ yɛ adwuma na se wobɛsan aba deɛ a, biribi ansi kwan, ana biribi amma kwan. Nti wokaa w'asɛm sɛ woanya obi abɛware no ana wokɔyɛ adwuma na woka me so ɛnyɛ hwee sɛ yɛbɛsan atena deɛ a yɛtena mama wo dwetɛ mɛma wo sika ma wode ayɛ adwuma Wode ayɛ nti adwuma adwuma. bɛn na wopɛ na memfa sika no na mepɛɛ sika no maa no ade astate ɛm sɛ ne nkasayɛ mu koraa ɔse mema no sika a ɛwɔ mu a memma no Wommɔ bi no akɔnhoma. Sika no nyinaa akyi no adwuma a yɛyɛ nyɛ da biara na yɛkɔ a yɛbɛnya Woyɛ sika deɛ adwuma? Meyɛ window Mason. design. Window design ah ok. Ɛnyɛ da biara na yɛkɔ a yɛnya sika. Me nso meyɛ onipa a memfa me sika nsie. Ɔno ankasa di adanseɛ sɛ me sika koraa tumi bɛda ne fon so na megyegye no nkakrankakra. Nti memfa me sika nsie o. Nti ɛnyɛ tam biara na adwuma no yɛnya bi kɔ. Ɔse 2 million, ɛwɔ mu a mede ma no a fine, ebi mma. Mama no 2 million sɛn? Mama no 10 million sɛn? Saa deɛ ɔgye starte adwuma no akyi koraa no, mama no 10 million baako, mama no 5 million baako. Womaa no 2000 no nyinaa Ɛno wie. akyi no, ɔna ɛte hɔ no, ɛno deɛ wanka. Ɔma wo 10 million Ɔma no baako. 10 million baako, ɔma no 5 million baako, ɔma no 4 million baako. Ei! Nti ebi mma a, na ebi mma. Na sɛ ebi bɛba no, mentumi ndi nya. Ɛnni Ɔwɔ nya sɛ no. mema wo bi. Na sɛ mannya bi a, ɛno nso atumi asɔpɔt no. Ɛno nkyerɛ sɛ, sɛ mannya bi a, ama no de adwuma no sika ahyɛ Wonim mu a, ade a na mehu sika no wɔ kɔ nkɔ sɛ, Bright ɛnka sɛ ho? mema wo dwetire. Bright no yɛ principle. Ɔyɛ saa mmarima no bi. Ɔyɛ principle. Wahu? Ɔwɔ bi a ɔbɛma wahu. Ɔnni bi a ɔbɛma wahu. Na wohwɛ ne life no a, ɔyɛ alo, low key. Mmarima a wɔpɛ mmaa low key no, womfa saa nsusu no so. Ɔbɛdi wo seesei a, ɔyɛ saa mmarima no bi. Ɛna asɛ woyɛ nso a, ɔbɛsan aka fo ayɛ dɛn? Akyerɛ wo. Akyerɛ wo. But ne nyinaa mu no, n'asɛdeɛ deɛ, ɔbɛyɛ ne sɛ barima. Ɔyɛ saa type no bi nti Bright wobɛ nti ayi Nancy mo wale anaa mo yɛ dɛn. Nancy ne maame baeɛ nsɛm a me ne no kae mu biara nni hɔ a meka kyerɛɛ no sɛ me ne no ntam ate. Na sɛ wahu adeɛ sɛ bɛrima retwe mpena a, yɛwɔ kwan a yɛfa so bisa no. Mayɛ. Wokaeɛ nso menka nkyerɛ wo sɛ menyɛ. Wo se woayɛ? Wo ne girl no nyem? Me ne no nyem. Enti seesei mpena no wobɛyɛ dɛn atwe mpena mmienu? Ah maame na sɛ ɔbaa me ne te no adeɛ a ɔyɛ a mempɛ no sɛ Ɛnneɛ ɛno nso wasesa deɛ agyina wogya no kwan. sɛ wasesa na sɛ ade na mahu sɛ wasesa wayɛ sɛ firi ho a adɛn na ɔbaa Bright, me nti menyaa seesei no. a wagye atom sɛ wo ne ɔbaa foforɔ na ɛwɔ hɔ yi, Gya wei ne kwan na asomdwoe mmra. Maame, ɔnka nkyerɛ me sɛ me ne ɔbaa foforɔ na ɛwɔ hɔ, wobisa me sɛ metwe mpena ka. Ɛna wo se a wotwe, Enti sɛ sɛ woagye ɔno atom. na agya wale deɛ a na meka ne sɛ ɔgya wale, menka sɛ me ne no agyae. Enti ɔntena Ma, ho, ɔno ɔse, ɔse ɔbɛware mmienu. Ɔno ɔno nso ɔntumi. Mmienu no a ɔbɛware no nso, me na meyɛ panin, woantumi andi kan amfa me ma ankɔ anyɛ deɛ ɔsɛ woyɛ ma Bright, panin no sɛ ansa. wontumi, ɛno Na deɛ ɔde wontumi ketewa no mmom ɛmfa ne kɔeɛ mmɛka no, ho na saa. worebu me kwasea. Maame ei, me Ye. ne kasa, menka nkyerɛ ne sɛ me ne no agyae. Asɛm a yɛkae Tie, bi mpo a mekaa a wɔde tie, bɛyɛ asɛm Nancy. kɛseɛ no. Te sɛ mo na Ma. mobu Wodeɛ, asɛm no sɛ daabi yɛgya tie, wale tie, tie, deɛ a ne a, Bright me deɛ mentumi nyabotrɛ, nka ho asɛm tie. biara. Mo baa woho, ayɛ a mopɛ sɛ mo penti mmarima no ara ne ɛka sɛ wɔn nyɛ. Ɔn sɛ wo baa woka w'ano dendenden, 2000 akyi sika a ɔde amema wo nyinaa ɔn sɛ wotwitwa wira guu Ma so, mpakyɛw, sika no, wanka. sika no, ɔno ankasa yɛ aware, me ne no mmienu na ɛkɔɔ dwom. Ɛn, me menyɛɛ saa adwuma no bi da, nti Wodeɛ, yɛde bi bra totɔɔ tena ase wie. nneɛma. Bright, ma bra yi nwie na yɛnsan mmɛtoa case no so. Cause mpena mmienu no deɛ ɔno ɔntimi nti gya no kwan na wale wo yere wanya deɛ ɔpɛ wayɛ w'adwene sɛ ɛɛ me deɛ mempamo me ara na mɛha waa Bright wo ma no nti so ɔbaa ho ne ne wɔ ma no ayɛ sɛ ɔbɛha no a ɔbɛha wo ma ɛbɛha wo Bright pɛ sɛ 5000 tɛdi o pagya no kwan Na wo deɛ, deɛ woanya no, tena w'adeɛ ho na ɔno ɔnhwɛ wo mma no mma wo. Na asomdwoeɛ mmra, na ayɛ sɛ me ne wɔn nyinaa bɛtena. Wo deɛ, nya aboterɛ, nya aboterɛ. Ah, ɛna meka sɛ woyɛ principle, me mahu line no, but ɔyɛ low, low key a, ɔsan pɛ mmaa. Mm, agyae, wopɛ, wo deɛ wopɛ boro so. Wopɛ boro so. Bra, yɛntie o. Sɔfo maame, Bright pɛ ɔbaa no. Bi a styles bi oyi no nti. Ɔn sɛ woka nyinaa no, asɛm a Bright reka ne sɛ, Dɛ ɔno deɛ sɛ ɔbɛpam ɔnka sɛ ha ɔ. Maame, Wale de bio mic no. Abayewa maame no ana? Ɔma. Sɛ hwi hɔ na wokɔ yɛ wode ɔbaa na ɛkɔɔ hɔ. Wokun fra sɛ bra na wo nea wonkɔ na wokɔ. Wo sɛ w'adwuma ne. Sɛdeɛ Bright meka no wei yɛ ntwetwe ne bebree sɛbe mpapafoɔ mpo a wɔn awale mmienu a yɛte no wɔn nni wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya wo sanity na wo deɛ wahwɛ wo mma no gya no kwan. Na asomdwoe mmra. Why? Ɛmmɛka sɛ wode no bɛka ho biara. Ɔbaa yi, sɛbi sɛbi, wohwɛ sɛdeɛ nan so te, ɔbɛyɛ mansotwefo. Ɔn, ɔ, ɔmma ho nyɛ wo. Nti wo nso sɛ, sɛ barima wobɛfiri akwantuo mu bɛba na wabɛfrɛ wo yere sɛ bra fie na me mma mede me ho kame wo. Wɔn kɔyɛ mmienu koraa deɛ, ɛndeɛ ɛbɛyɛ nsɛm bebree. Da biara ntɔkwa, nnuabobɔ, asomdwoe mma. Nti mesrɛ wo, gya no kwan. Why? Ɔno mpakyɛ waka mate na biribi nso ha me kakra. Ɛwɔ sɛ Nokwasɛm, ah, ka. Ɛka ne nyinaa prɛko. Ɛm sɛ me ne ne nkasaeɛ mu no, aduabɔ nsɛm deɛ yɛamfa amma mu but ɛyɛ adeɛ a Hwan na ɛbɔɔ ɛkɔ so. dua no? Ɔno n'afa mu. Na ɔma dane? Na dua nko ara deɛ ɛdane. Ɛhɛn. Ahaa. Dua no akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so afei sɛ dua nim ne wura. Ɔnim Na deɛ wei yɛabɔ wo sɛ wo ama saa ne no. ne kɔtena? Nti Abobɔ nnua. seesei koraa me ne wo kasa yi no, ne recording bi wɔ hɔ a ɛyɛ Ɔno na ɛseɛ sɛ ɔdi akonnwa wɔ ne kurom. Ɔno mmom na ɛdi akonnwa no a Wodidi daakye bi akonnwa. no yɛde no bɛsi so Woyɛ no. de akonnwa, woyɛ de ɛhemaa. Mepakyɛw eh, me bra na aka akyerɛ me ba me me nfaa m'ani nkohu yɛ but ɔmo se ɛwɔ hɔ me wɔfa nso A se ɛwɔ daakye hɔ wobɛakɔdi akonnwa. ah mepakyɛw ɔmo se ɛwɔ hɔ but ɔmo nyɛ ho Maame, adeɛ gya nti. nkwasi asɛm di na gya nnua bobɔ no. Sɛ woannya Ma. nnua bobɔ no, ɔbaatan biara ni ɔbɛma wo ne ne ba atena o. Ma mpakyɛw me mmɔ ne dua o, ɔno ɔtena hɔ no ɔfrɛ nsuo kyɛn hwee. Eti ɔno bɔ no wɔbɔ. Wɔno, wɔfrɛ nsuo kyɛn biribiara wɔ ne wiase mu ɔbaeɛ. Nti Wɔse wɔnka wɔte da ne da bosom a so nti mebɔ ɔno ne dua. ɔmfa Nyankopɔn nyɛ hwee. Nti ɔno ɔfrɛ nsuo kyɛn hwee. Wo nso a wose wode Nyankopɔn yɛ hwee yi, wo nso wobɔ dua. Eti hwekye swekye, ɔno deɛ wayi n'anim sɛ ɔne nananom na etua anamɔn. Wo nso a wose woyɛ kronkron ma Maa Elia. me duabɔ a mebɔeɛ a ɔse mabɔ dua no a ɔnim duabɔ. Ɔnka duabɔ kokro eh, Hypocrisy in duabɔ Christianity. ɛyi dodoɔ a mabɔ a enti wɔ yɛakɔ nsuo so akɔdane a wɔnim. Ɔnka na mentie. Kasa. Mike, chama kasa. Wose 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 wonwu biom. Wose wonwu biom. Me ne me wo ɔbaa pa. Wose wonwu biom. Wa wama me sika ma makɔyɛ family planning. Me ma yɛ family planning. Na watumi akɔfa ɔbaa foforɔ ne n'anyem saa atena aka sɛ wo ne ɔbaa nyem deɛ a na ɛyɛ nkwaseabuo. Nti me me deɛ su me na menkɔ. Aduabɔ o, ɛdeɛn o, deɛn na asi o, deɛ mehwehwɛ ara ne sɛ wobɛsum me, sum me na menkɔ, me mentumi ne wo ntena biom, mentumi ntwe kora. Sɛ meka sɛ meretwe kora a, ɛde nsɛm bebree bɛba, sɛ duabɔ no a woka no, ɛtoɔ ntwa, te sɛ ɛbɛyɛ aduabɔ no a woka no a meyɛ abobɔ nnua no a, woatumi atena me ho seven years, mɛtumi atena wo suban bɔne ho seven years no, sum me na menkɔ. Awuraa, Ma, enti ayɛ ɛma. koraa a wofɛle me yi? Ɛna woyɛ sɛ ɛna wo ne ne Mampakyɛw, nko me ara ne deɛ ne ɔbɛyɛ tenaeɛ, bio. ɛma ɛma dodoɔ a wafa no wɔ m'akyi, Nyɛ easy. ɔmo a ɔne ɔmo awowo a wɔmfi nkwadaa no, sɛ meka sɛ meka ne nyinaa a, ɛmfa yie mba, ba mamba na ɛno ne ba, meba sɛ wɔnsu me, Ɔne mmaa ɔmpata me. different sɛn na awo ɛwɔ akyi? Ne ɛɛ me mehyia ne ne deɛ, ɔwɔ mmienu wɔ sɛhyin, Aha. ɛna deɛ me menim na ɔfa no wɔ me m'akyi nso a, ɔhuu me, menyinsɛn na ɔsan kɔfaa ɔno nso, Tina, ɔno nso wɔ Osino, ɛna Ɔno nso ɔne ɛɛ no awo? mepaakyɛw ae, ɛna baako nso wɔ Trɛdɛ, ɔno nso ɔne no awo. Ɛna maame esi nso wɔne no awo ansa na deɛ wɔrebɛwo yi. Bright nkora bebree saa wode wɔn yɛ dɛn? Nti me deɛ mebaa sɛ wɔnsu Ghana me. dendenden na wowo bebree saa no sɛsɛ deɛ ɔkeka wo mma boro bɛyɛ sisi o. Wɔnsu me. Ma ne Me ne wo mma ni hwɛ ne ayi mma no biara. deɛ ɛne ne hwɛ no ne n'asɛm no ɛno yɛ ɔno no deɛ mmom. Sɛ me ma nyɛ ɛno nti na Ɔwɔ me sɛ ɔpere baeɛ. ne deɛ. Me se sum me. Ɛnyɛ neɛ Yoo mewɔ twa no so na ɛ ɔwɔ sɛ Bright ɔpere. nti wo Nti se ma duabɔ no sɛ ɔyɛ sɛ duabɔ ne nsɛm me ne wo ka sɛ wohu sɛ ɔse ɔte akonnwa so ampa nso. Wɔse wo nso sɛ wote bosom so nti womfa Me nyame deɛ, me nyɛ deɛ, hwee. me deɛ me menkɔ asɔre. Wosom Me deɛ. bosom, ɛno ano ne nananom nenam. Na ɔno ne, ɔno ne deɛ no, akonnwa no a wɔka no, mmerɛ a ɔbɔɔ saa girl no dua a ɛkɔ daneeɛ no, saa akonnwa no mmom deɛ no, na ɔnim ne din. Enti nsuo no a ɔfrɛɛ no deɛ, yɛtumi danee. Na Ɛna ɛkaa. na akonnwa no nso yɛtumi de ano nso bɔ dua. Na sɛ akonnwa yɛ bosom. Ahaa, nti wopɛ sɛ Ɛna nka ɛyɛ ɔno dɛn? agye atom sɛ Sɛ ɛyɛ ɔbɛkɔ bosom. akɔyɛ. Enti ɛkɔ daneeɛ no, ɛkaa no ma ɛno no yɛɛ n'adwuma ama yɛbrɛɛ ansa na yɛtumi adane saa akonnwa no a wɔka ho asɛm no. Enti wɔgye tom sɛ ɛyɛ bosom. Na me bɛyɛ three days me ne no kasa, ɔde saa nsɛm no a ɔkaeɛ no ɛkɔdane yɛn de saa nkonnwa no, nkonnwa no nku me. Ɛku me a, me busuani biara nsi hɔ sɛ ɔbɛdane no. Wɔnnye ntom sɛ ɔbɛdane no nnɛ, bɛdane no kyina. Nti saa nkonnwa no Bɔ deɛ ne deɛ recording no, ɛhyɛ mu. Ɔgye recording tom korɔ sɛ no bɔ. ɔbɛdane a, Ane a nkonnwa no ne ne mma. I hope mewɔ Me recording se, no wɔ ha. Na deɛn na bɔ moyɛ yi? recording no, Meka kyerɛɛ no sɛ. asɛm korɔ a Adɛn mopɛ mekaeɛ sɛ no, mokum ho bɔ. anaa? Meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Ma me ne mpakyɛ wo wɔmmɔ na, recording me no, ne sɛ wo saa na na anya, mekaeɛ a, me recording ne, no wɔ hɔ, bɔ na me ne yɛntie. wo na anya. Me ne wo nya Nancy, asɛm mfa me ba Nancy to nkom, bo na w'ano ɛmba mu ɔden da. dodo. Ma wakasa menka Nancy kyerɛ no. w'ano ɔden dodo. Meka Dan, kyerɛɛ no man sɛ, sɛ wɔbu agu me wo so. deɛ ma, ɔso Asɛm waka no asɛm wɔka manka ato bi. me so. Abusuafoɔ, Nti breaking asɛm news korɔ o. no ka na Ɛse mentie. Chairman wontumi nso deɛ ɛbɛsi anya asi awie o. Chairman wontumi breaking news aba. Ɛse deɛ ɛbɛsi anya asi deɛ jail in 20 years. Nti ɛnɛ deɛ NPP foɔ bra kɛseɛ na mo ato mo. With hard labour na kyerɛ sɛ wɔnkɔ dɔ koraa nkɔ yi bi nso nka ho. Sɛ ɛma with hard labour deɛ abɛsoa agyanaeɛ o. Na watete gɔta mu. One case ɛna 20 no nti ɔbɛsan aba biem. Hey, ɛɛdi no ɛɛdɛ samara bɔ ɛna wɔkɔ 20 years ni. Ɛɛdi no bright wusi yie. Nti ma. Sɛ wosi Nancy nso de wobɛkɔ sɛ. Nti me de me haw no. Me haw no yɛ. Me haw no yɛ saa asɛm no sɛ wagye ato mu sɛ nkonnwa no a wɔfrɛ no yɛ bosom deɛ a. Wɔn nnane. Ɛne adeɛ sɛsi wɔkaeɛ no ɛyɛ adwuma. Nti wɔn nnane. Mma no yɛ aware sɛ ɛnyɛ me o. Nkoraa no me ne wanya a nkoraa no si mu sɛn. Na wode wo mma deɛ bɛda ase Maame deɛ mpakyɛ woagye me ni sɛ wɔn anaa? ma mpakyɛ me sɛ wɔn mmɔ recording no sɛ me bɔ Eti me mma ɔboa. din wɔ mu a ma mpakyɛ Woammɔ wo wɔn mma din koraa sɛ sɛ wɔammɔ ma mpakyɛ sɛ dɔmdua me no. me gye me ho din sɛ me de me recording ba nti ɔno nso mmɔ me se But wofrɛ sɛ ɔyɛ abosom no. ma meka kyɛ ne sɛ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu me kwasea sɛ wɔnim sɛ me te wɔ ne nkonnwa me fie nkonnwa wɔ hɔ nti sɛ ɔbu me nkwase ɔbu me kwasea Wo fie me fie nkonnwa. nkonnwa ɛne ne bɛdi asɛm a meka nti wɔmmɔ recording no Na bɔ. nkoraa no asɛm no a wode wɔn ba mu no, na me ne wo na anya na sɛ wokum aka Ah, a, me mma nkwadaa deɛ. no Me firi me mu. pakyɛw me nku me me mma no sɛ ɛyɛ adeɛ Na a ɛde. me mpɛ me mma no asɛm a nka wo yɛ wei nka mɛsoa wɔn de wa ɔ ɛde wɔn abrɛ wo me nfa me ba ɛmlɛ wo da sɛdeɛ ɛteɛ bia mea mɛbrɛ ahwɛ me ba. Nti sɛ. Record na fa ma yɛ wae. Ei ɛyɛ asɛm o. Kasa. Bright kasa. Bright yɛtie o kasa na Nti yɛhu. seesei no ɔma te aseɛ sɛ nkonnwa no yɛ bosom. Seesei wobɛgye mpata fine eh, sɛ ɛka deɛ bɛrima akɔfa kaa woa na bɛtua w'adeɛ. Nti magye atom sɛ ka no deɛ nsumiiɛ no yɛbɛhwɛ aka ho asɛm na magya no kwan. Nti Na sɛ ma mate yɛ. aseɛ sɛ nsu eh, deɛ ɔka no yɛ bosom deɛ wɔgye mpata no a saa nsɛm no a ɔkaeɛ no ɔyɛ ho adwuma sɛi. Nti meka kyerɛɛ ne maame sɛ ne ba no ano kasa no wɔnhwɛ biribi yie na ebia na mebɔ me na ɛbɛbɔ no. Na sɛ ɛbɛbɔ no yɛnka sɛ me na mede no rekyini no. Maame no anka asɛm papa biara. Woayɛ bi da? Ɛno ama, Sɛ yes. ɛyɛɛyɛ a wotumi frɛ nsuo, mehyia afoforɔ tumi frɛ nsuo bɔɔ dua ma no nyaa me ba maa me yaa no. Wadaworo ma. Woayɛ bi da? Asɛm wei a woaka yi sɛ Woayɛ bi Wobɔɔ da? dua ma ne kaa wo ba. Ɛwɔ mu ei. Maame pakyɛ ɔse Ei! wɔyi sika ma me tɔ aduane na me ba no di bi a, me ba no honhono ɛ. Ɛgye so government, obia sɛ ɔmo nim me a, ɔmo nhwɛ m'anim yie. Me ba no nyaa kidney failure. Adom Kyerɛdua, Stephen Adom Kyerɛdua mpaebɔ akadeɛ ɛna yɛde yɛɛ me ba no ɛnnɛ me ba no ɛrekɔ 10 years. Ɛna ne ho tɔɔ no. Mepakyɛ ae. Yɛda Awurade Asɛm yi ase. aban aka yi, sɛ wa asɛm yi wama yɛanhu asɛm no nkaeɛ a, mammɔ no dua, na mɛbɔ dua no ankasa mmɔ ho sɛ mabɔ kyerɛ sɛ Oh, masa gya. asɛm a papa Sɛ dabi yaa dabi papa o, dabi ah sɛ asɛm yaa no duabɔ wode ma saa. menka. Sei aa mɛbɔ dua. Papa ma menka m'asɛm hwɛ sɛ me ne wo wɔ hɔ me deɛ menim sɛ mabɔ wo dua wo na wo sɛ mabɔ wo dua wokɔɔ hospital mebɛgyinae sɛ agya na nurse no koraa nim sɛ akwadaa no nyɛ me ba kɔpem sɛ moyɛɛ sɛ yɛnsan krataa na mekaa sɛ akwadaa no ɛnyɛ me ba nti mentumi nnyina nsan Ɛne deɛ obiara krataa nyi wo bɔne ɛma ayɛ. no nyɛ yie. Ɛne deɛ obiara nni hɔ ɔbɛyi wo Akwadaa bɔne no ayɛ. hospital bill metua bi. Menyi wo bɔne Yɛamfa akwadaa ayɛ. no ankɔ ne papa fie me fie de akwadaa no bɛtenaeɛ Menyi wo me na bɔne mehwɛ ayɛ. akwadaa no. Menyi wo bɔne Wobaa sɛ ayɛ. wokɔ eh, wo sɛ wokɔ mama yie me na mema wo sika ma ade akwadaa no Menyi wo kɔɔɛ. bɔne ayɛ wɔ hɔ. Wo sɛ wokɔ adom kyɛ di a me na mema wo sika ma ade Menyi wo akwadaa no bɔne kɔɔɛ. ayɛ wɔ Na me na hɔ. meku akwadaa no a mesa de mbɔtɔm sika maa sɛ fa kɔhwɛ akwadaa yale. Asɛm a wokae ne Deɛ sɛ wo ntia? werɛ afi a, ebia ka sɛ me werɛ Asɛm na wei, afi. asɛm wei mekɔfaeɛ, Wokaeɛ. mekɔfa ɛbaeɛ, woka kyerɛ me sɛ ɛnte saa. Ama Wokae. asɛm no kɔda, meka kyerɛ sɛ asɛm wei, ɛnte saa na tom so deɛ a, ana ɛmɛ mo ahu, Ɛno mɛyɛ nso wɔbɔɔ ama dua. woahunu sɛ, Ɛno nso wɔbɔɔ dua. ana me mede me sika san maa Wɔsan no kɔdan bɔɔ dua no. dua. Na sɛ nɛ ho aseda ne ho ayɛyie ne deɛ a, Ɛno ɛno nso ne wɔsan nhyira nka bɔɔ mo. ho dua. Ɛna maame bi wɔ yɛkyiri hɔ, ɔna ɔpaa ne kyɛw maa no san danee. Yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma. Enti Bright, seesei wo se yɛ nkonnwa deɛ no ɔnane, ɔdane a wo nso wobɛgya no Ma kwan. mpakyɛw me mmɔɔ dua. Sɛ ɔse ɛnyɛ duabɔ deɛ a Ma na mpakyɛw me mmɔɔ wotie no dua. nyɛ duabɔ a na menni ho Na hwee ɛwɛn, ka. ɛno wɛn? Ɛna papafoɔ yi wɔ Mobɔ. adwuma yi. Sɛ motie na madam wɔn se nyɛ Ah, duabɔ wo deɛ deɛ meɛ a ntie Bright. na magya ho Sɛ asɛm ɔno ne agya deɛ akyire. yɛbɔ nti ama wo deɛ no a na yɛanyɛ fɛ. Ɛwɛn, IBJ yɛ mmerɛ kɔ yɛbɛyɛ confession. Oh, IBJ, yɛni time sɛ muhunu a moma yɛnkɔ yɛ asɛm so na ɛbere yɛni mmerɛ yɛba bɛyɛ confession. Maame, sɛ woka kyerɛ obi sɛ eh, the bright ɔka kyerɛ wo sɛ wobu ne kwasea a ne fie nkonnwa nku a, sɛ woammu ne kwasea akonnwa bi anu a ɛbɛku. Na sɛ maame, asɛm no a ɔse mammu kwa, ɛnyɛ no nko sɛ ne kasa no ana nka yɛpɛ atie because ɔse metwa ntorɔ sɛ wobɛtwa ntorɔ no deɛ yɛn mmienu obiara nim Default deɛ ho ɔnto tew tirim asɛm. tew tew na. My lady mepakyɛw wo deɛ tew no bɛ me nua bɛmi ɔmmra fam. Nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛnyɛɛ ho kokoti. Ne starting no koraa na ɔse ne nua bɛɛma o sɛ ne maame ba deɛn deɛn kasabie ne Ɛnyɛ kokoduro bi sɛdeɛ ɔkasa ɛnyɛ kyerɛ fɛ abusua no koraa nyɛ ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ fɛ tie tie to wo bo ase wɔn mu asɛm na yɛtie wowɔ ha bi ana wɔn mu asɛm na yɛn nyinaa yɛtie bɛɛma deɛ wopɛ ma ataade koraa yɛnyɛ asɛm but ɔbaa ne ne tia no na wo mmienu Sɛ wo gya no hɔ no kɔ akɔfa wo fra ɔsɛ ɔde anidie ne obuo ma no because nkoraa no nti na wohwɛ no asomdwoe kwan so ɔbaa yi ɔnni tie nyina yɛte n'ano asɛm obi sɛ n'ano na ɛdene but ɔyɛ brɛfoɔ my lady wɔyɛ brɛfoɔ ɔho sɛ yɛ meyɛ yerenom sika 15 million sɛ ɔmfa nyɛ adwuma na ɔde saa sika no bi bɔ akɔnma a my lady yɛnkɔsi aga ɔbaa bia ne wɔbɛtumi de asae ɔho na mmom wodi bi na de bi hyɛ mu Yɛn nyinaa sɛ yɛyɛ adwuma ne yɛma yɛn yerenom sika tɔn paanoo, yɛdi bie no ne yɛde bi sukuu hyɛ mu. Ɛba saa na wo bɛma ɛboa wo, ɛboa nkwadaa no. Nti me nua bɛma bra fam. Saa mmerɛ yi a wo ho ɔden yi a w'ano ho afu nwini nwini kamakama yi deɛ, w'anim ɔfɛ yi, wobɛnya bi awe a, na mmom bɛduru mmerɛ bie no, woanhwɛ no yie a, na w'apampam no anya pasi. Ɔbaa bie no Nti ɔbɛba dua nkyɛn. no ɔmo dane ansa na wode akora no kɔ ɔsɔfo Adom Kyedua asɔre no? Mepakyɛw daabi, me na mennim sɛ ɛyɛ Ɛyɛ dua. duabɔ. Na ɛnea Nti woyɛ dɛn nipa hu sɛ ɛyɛ duabɔ? nipa a na ɔkaa that day na ɔkaa saa asɛm nipa a na ɔgyina hɔ me koraa wanka ankyerɛ me. Ɔka kyerɛɛ me maame. Nti akwadaa no ho tɔɔ no wie na maame bɛka sɛ mummy ada no akwadaa no yɛsɛn na maame Lagos maame Lagos ni ɔno deɛ ɔnim me. Nti wɔ sɛ wɔretie a wɔnka nokorɛ. Wɔno. Na ɛnea woyɛ dɛn hu sɛ abɔ akwadaa no dua? Maame Lagos Me maame But me pa akwadaa maa no, na tie, ɛni me tie, tirim. tie, honam ni no, akwadaa no honhonee. Mepatwa ae. Nti mode no kɔɔ sɔfo Adom Kyedua na mo use nneɛma na ne nyina gyaeɛ. Mepatwa Sɛ ae. akwadaa no sɛ sɛ ɔwɔ hɔ kama. Mepatwa Yɛda ae. Awurade ase paa, ɛno na ɛhia me sɛ akwadaa no te ase no Mm, because nokwasɛm. sɛ obi kɔbɔ dua na akwadaa ketewa na ɛrebɛsoasoa Dabi, ɛnyɛ ne amaneɛ saa. deɛ, ano Ɛnyɛ ɔden. ne saa. Nti ma lady me nua bɛrima wonyae ntɔkwasɛm ne abufuo ne aduabɔ woyɛ bɛrima na abɔ dua mfasoɔ biara ni so ɔbaa deɛ ɔbaa deɛ ma lady mmaa bi wɔn ɔma no ɔden sɛdeɛ nua bɛyɛ kan yi na ano bɛyɛ den nanso wo bɛrima na ɔsɛ ohunu efie ntotoyɛ wokɔ abɔnten akɔfa bi a ɛmo ɔba ne mmɛdi wei n'ani ɔbaa bie ne wɔn mu ɔkyerɛ nea nan wadaworo ma mesrɛ wo bra fam woyɛ bɛrima deɛ ɔbɛsɛ ɔyɛ obi a wobɛtumi ayɛ nanso mesrɛ wo Deɛ ɔne no awoɔ biara no, ma anidie ne obuo nkɔ so, ne nkora bi a wawo wɔn biara no, sate sɛ ɔyɛ dɛn, wohwɛ wɔn mu. Na menim efie ne sika a wɔyɛ sɛ wowɔ cash paa, te kɔ so a na woɔ deɛ yɛ wɔn deɛ, na mmom Ah, ntɔkwa, ɔsɛ ɔbɛwo. ah, wo, Na wo, Abraham Patew, na why, mesrɛ wo yɛmfa a. confession no ntoa so na. Eti Bright, we- yɛwɔ yɛnwie, nti wodeɛ bra na yɛnkɔ nkurudu na yɛnya wo kwan, mempɛ sɛ mɛha w'adaagye bi nso a wokɔyɛ adwuma. Mhm. My lady, Eh, me nua baa yi, n'ano ɔden, onim kasa. Mm, n'ano ɔden paa. Nti sɛ eh, Bright wo ne ne yɛ biribi a ɔsɛ wohwɛ yie. Sɛdeɛ wobɛbu agu ne so. Wodi agorɔ a. Wodi agorɔ a wobɛda mu. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Ogya nsɛm a yiyi ano w'ano nwi sɛ yɛka asɛm a wontie nwie no a woyiyi nsɛm akyi sɛɛ ne sɛe. Ma no deɛ adeɛ a Bright reyɛ no yɛ ma no ate aseɛ sɛ sɛ ɔse ɔbɛpɛ mmaa no bi wɔ ne yere no akyi a ɔmfa anidie ɔmfa anidie ne buo mfa ma awuraa no. Ɛna sɛ ɔmpɛ ne bie mu a sɛdeɛ awuraa yi soso asi aka no sɛ wosee Tie me nyɛ wo anka menim sɛ sɛ mmarima a wɔn nya sika wɔn ho ɔden saa wɔ mmaa asɛm ho. Wotumi te afidi kɛseɛ so awura yi kyerɛ mu ɛregye atum sɛ ɛnokorɛ sɛ mmaa no yɛ mmienu na ɛnɛ hwɛ sɛdeɛ wiase mmaa no de menka asɛm menka sɛ wɔnya yɛ o Malady menka sɛ Malady menka sɛ deɛ waka no wayɛ bɔne o mete deɛ wɔka no ase Malady menka sɛ wɔnyae But seesei baabi aduru no, wohu sɛ wiase ayɛ den. Enti awuraa yi, sɛ nka wobɛtumi ne no atu anammɔn, w'ani ne ntu. But sɛ wogye atom sɛ wo ne mmaa mmienu bɛtena dan mu, wɔ so ɔne mmienu no nyina bɛ. Awuraa yi na ɛde ne. So wɔhunu, my lady, ɛde nsɛm pii na ɛbɛba, nti katakyie, yɛbɛsrɛ wo, bra fam na gya awuraa no kwan. Gya no kwan. So wofiri sɛ, my lady, wo deɛ wofiri sɛ mmaa no anaa deɛ wopɛ a, awadeɛ koraa nka nware. Nkurɔfoɔ bi to nso na abɛyɛ duabɔ sɛnea wonam mu woyi firi naa woyi a obi aba a wamena kyerɛ sɛ meawadeɛ nni m'ani so o yɛyɛ bi aduru baabi a mentumi a na akɔ obi so bɛba na ɛsɛ wonam mu a yɛ sɛ nkura yɛkeka kɔtɛn o ɛkeka kɔtɛn baako bɛka ho sɛ si ɛyɛ a watetem sɛ baako bɛka ho sɛ si ɛyɛ a blaster ɛyɛ a yɛbɔ a na mmarima yi nhunu so yi wodeɛ wode aba ama ɔmo bɛbɔ eti krakye hwɛ yie Na ɛsɛ sɛ asetena mu asi ayɛ den no, na gye awuraa no kwan. Ebia na onyinii, ebia na ɔno nso akɔnya obi na wasɔ ne mu. Na ɛkɔba sɛ mobɛtena dɛm, ɛnnɛ a wei bɔ dua, akyiri a wei bɔ dua deɛ, ei! Aduabɔ no, my lady, ɛho nsɛm dɔɔso o. Ɛnnɛ yi na wɔfiri sɛ yɛyɛ ano kwa. Akyina bi, a mede asi. Sum ne bɔkɔɔ, bɛtena, bɛtena, bɛtena. Wode obuo ne anidie maa me a wobaeɛ no, me koraa ɛyɛ me fɛ woagyaa w'adwuma sɛ ɛbɛyɛ asomdwoe bɛba. Mesrɛ wo, ka biribi na yɛn nso yɛnhunu deɛ ɛbɛyɛ. Wai, na kɔyɛ w'adwuma na hwɛ wo mma na asomdwoe mmra. Na me ara me ba Nancy no nso, ɔnyɛ tim ketewa, n'ano no yɛ den. The way aha koraa ɔreyɛ no, wo ne no wɔ fie na ɔka ne ho a, ɛbɛyɛ den paa. Wai, nti wobɛ, wogya no kwan, wai, mpakyɛw. Mpakyɛw, mate. Maka, mate. Nti wobɛma no sɛn? Maame, nneɛma mu nyɛ. Menya 5,000 de ama no. Sɛ ɔmfa ɔmfa nkɔbɔ ne bra. Ɛɛ, na 5,000 no koraa nso no, ɛnna hɔ. Nti gye sɛ meyɛ adwuma na mede aba. Nti sese Because yɛn ebedi nyinaa, ebedi sɛn? ɛyɛ kwan mu asɛm na abɛto yɛn. Saa. Nti ebi nna hɔ. Nti yɛma wo sɛn? Ɛno deɛ maame, me koraa mepɛ. Sɛ nnɛ yi ɛwɔ hɔ a anka mebɛma no. Nti deɛ ehia ne sɛ adwuma, yɛbɛnya adwuma akɔ na yɛanya bi de aba. Baasa nkoraa no deɛ ɔhwɛ wɔn kama. Ɔno na ɛte hɔ no, ɔwɔ me. Da biara ama no sɛn? Me ne no te 100 cedis. A day. A day. Oh. Nancy, wo maame asɛm a yɛdii no, ebi nyɛ koraa o. Mmarima no adwane afifiri koraa yɛnhu wɔn koraa o. Sɛbe wo mma mmienu dada no, sɛ wɔn nso wɔn papa hwɛ wɔn. Me na mehwɛ baako. Panin na ne papa, panin deɛ ne papa. Baako no, ɔse baako ɔno na ɔhwɛ no, meboa. Mampa Ka kyɛ, nokorɛ, mampa kyɛ, ɛbɛyi ne nyame bɔne anum, ayɛ. nyame anum nokorɛ, sɛ nyame anum nokorɛ, me menyi ne bɔne, meka kyerɛ no sɛ deɛ wayɛ ama me no, menyi ne bɔne ayɛ, adeɛ bi wɔ hɔ a, Ba sɛ ebia akora ɔka sɛ ɔno na ɛhyɛ no sɛ totally sɛ ɔno na ɛhyɛ no a, akora no hia biribi na mebusa no a, wɔde Ɔma ma wo. no. Enti ɛnyɛ Ahaa. ne se Wɔde kɔntrɔ ma wɔ no. ne ne si Ɛɛ. dwa no nyɛ ɔno ɔhwɛ no. Bɛɛ ne deɛ Mo ɔno a a monka wɔyi nokorɛ no ma ma bɛtwa nwira ma ɛne ɛde deɛ agu me mmarima menyi no ne so. ɔno ankasa ɔte hɔ no so ɔka sɛ mayi no wɔ Wo bɔne ayɛ na wɔ afei saa na adeɛ no ho wobɛkyerɛ da m sɛ ɔno na na ɔhwɛ ne ɔboa. totally a ɔbɛyɛ ne totally ne se wɛ Nkyerem. ne se a ɔdii wo wowoeɛ no ɔwɔ yi Ɔnhwɛ no ɛna kakra. ɔno ɔbɛyɛ totally. Hwɛ wo mma. Enti Nancy Ma. ma me bɛyɛ bosome na yɛnhwɛ mɛsan afrɛ mu biom na yɛahwɛ deɛ akɔsi why. Ma mpakyɛw mɛsrɛ nkwadaa ne sika no. Nyɛ na ɔse dabi ɔma wo. Ɛde me me ne ne te no ɛna me me ka ho hundred cedis no sisi a deɛ bɛrima no ɔwɔ 4 years no ɛde bi ɔkɔ sukuu ɔyi so 30 cedis ofiri sukuu ba nso a ɔbɛdidi me nso adwuma a meyɛ no sisi adwuma no agye egu nti mesrɛ no mempɛ sɛ mɛfrɛ no wɔ nkwadaa ne sika ho na ɛbɛyɛ akasakasa wɔn anim sɛ ɛde bi akwadaa no bɛkɔ sukuu Monday to Friday no ɔbɛkɔ sukuu nti ɔno ansɛn ne mbra mempɛ sɛ mɛfrɛfrɛ no. Bright mesrɛ wise. Ɔwɔ me 100 cedis na ɔka no ɛyɛ me ne ne te na na menya 100 cedis ma no na sɛ esi a me ne ni hɔ deɛ. Wobɛma ne sɛn? Ɛyɛ 50 cedis na ɔde ma wɔn. 50 cedis cedis. Nkwadaa sɛn? Nkwadaa mmienu. Mepa atwa 50 cedis. 50 cedis. Dabi dabi dabi. First no first no bonus. Asɛ wo ba yɛ no tie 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 tie. Right. Asɛ wo baayɛ no yɛnya aboterɛ ɛne wo kɛntɛ wo 50 bibia nkora mmienu 50 cedis. Ah, ɛna wo saa. Ah, ɔse baako kɔ sukuu da bi ɔdi 30 cedis. Eti ɔno deɛ aka no ɔbɛn. Ɔba wo ne di. Ɛna wo saa no. Ah, eh, n'abrampa. Yɛfa yɛn kɔgye lɛtɛ ma no legal aid na yɛfa ne nkɔ court kɛseɛ mu. Ɛno no bɛboa. Ɛna wo saa no. Ɛhɔ akɔka kyerɛ judge ne sɛ nkora mmienu da bi ɔma 50 cedis. Mo ba na nipa yɛto yɛ bo ase ɛne mo kasa sɛ bɛyɛ. Yɛn nyinaa asomdwoe. Wotia ɔbaa sɛ day bia woba use to 30 cedis. Wose mete so bɛ. Wose mɛma no 50 cedis. Ka biribi ka biribi na mmoa koraa ɛna wowɔ. Eyi. 50 cedis. Mmaa no deɛ wɔn nwene o. Wɔn nya mmarima na wɔn ne wɔn bɛdeda. Me wura koraa wɔ ma mmaa. Maa maa nka maa sɛ mo anwie. Aha, yɛtie o. 100 cedis no na ɛnyɛ den sɛ mɛgye atom sɛ menya ama no na deɛ ɔteɛ no. Da ko pɛ ofeeli a, aa nokorɛ. Wiase nyinaa bɛte. Ɛnna sɛ nkwadaa no bɛdidi, da bia so nkwadaa no bɛdidi. Nkwadaa no bɛdidi, obi adwuma na yɛyɛ. Yɛn nyinaa hwɛ mma, everyday bia hwɛ mma, wo na awo wɔn mu. Ei, Bright, amaniama wu deɛ ɔkɔfa akwadaa ba wiase a, wɔno deɛ mfa ho sɛ wowɔ bi o. Wonyɛ adwuma no sɛ wonni bi. Yɛnka ne saa. Na ɛyɛ bɛrima nko ara nti sɛ manya a, ɛyɛ force sɛ memfa ho. Ɛyɛ force, wo na wowɔ. Wo na wode no aba, maame no nso yɛ adwuma nto no asopɔɔto kakra. Ne sɛ wɔto ma enti sɛ mene na adɛn nkora ne nidi maame 100 ma so mu sɛ menya 70 ba a ɔnye 80 ba a ɔnye because ɛda no a ebi ba akɛseɛ no na ebi wɔ hɔ ebi ɛnɛ na ebi ama no na ebi difoɔ deɛ ɔka no kwan bi so ɔbaa wɔbɛkɔhyɛ bɔ ne sɛsi a wɔne ne bɛkɔ akɔyɛ duabɔ ɛna Nancy sɛsɛ na ɔse wo nka ho no onya 80 ba so mu but bright 50 deɛ ɛmoa ɛmoa mehwɛ me ma o ɛnyɛ sɛ 50 50 de deɛ sɛ mɛka kyɛ sei na deɛ ɔka enti Nancy ɛnɛ ɛnɛ bosome Mo bra na me yɛnsan nhwɛ deɛ mo kɔɔeɛ no akɔsie na sɛ kyenkyere atwan a afei yɛse patapaa ne pietu Ɔnyɛ mmra saa kɛseɛ koraa. bɛwɔ no na bright no ɛnɛ ɔnso ɔnyɛ saa Ɔnyɛ saa ɔnyɛ ɔntu. saa koraa. Hwɛ no hwɛ wo mma. Na sɛ bi deɛ ɛnyɛ wo ba mpo no wohwɛ Wohwɛ no nti wo mma na afei deɛ wogye bɛbi ɛyɛ ɔnyɛ boni ayɛ biara why Ɛndeɛ nokorɛ. Mɛbrɛ na mebrɛ a sɛ yɛn nyinaa yɛte ho. Ɛbaa na wo nso maa maa sɛ mede wo mpa so a wana bɛhwɛ w'ade. Ɛnɛ no kura so. Right, mɛgya me kwan wae. Bɔkɔ ɛyɛ nice guy. Asɛm kɔ a mebɛka no mehwɛ. Ɛyɛ nka biribi bi hwɛ ɔmo ɛdɔɔso. yɛ deɛ deɛ hwɛ Ɛnyɛ no asɛm Dabi. asɛm bi asɛ asɛm yɛ nka. ɔda lady ase anaa. Asedan deɛ sɛ gya. Me me kɔ ekura na nka no deɛ kɔsi m'akyi. Nokorɛ Oh. nokorɛ. Nti sɛ na ɔde ma ba ha sɛ asedan ana. Na mede yɛ nsa. To o ka so abla ne fa nwura mu. Why? Hey, Bright. Ɛma deɛ wi wɔ mu na emu mɛnwo. Ɛma deɛ Mesrɛ wo mesrɛ wo. na wɔn de Mɛnwo mɛnwo gya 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 gya. Wobɛdi awo. Na ɔdi wɔ 50 cedis nka ɔmo na bɛba o. Ɔmo ne kɔ yi na ɔno nso kɔ wu abɛn de. Nkura ɔba ka fa mi pra. Hyɛ kɔndɔm hyɛ kɔndɔm ɔde de ɔhyɛ kɔndɔm. Kɔndɔm kɔndɔm deɛ mɛmpɛ. Ɛni ɛni hwɛ ɔma. Ma me wo me ba me ba Wohwɛ ɔtɔ so ɔma ɛni mmienu 50 wo cedis. se wo ma dɔɔso me nso me wɔ mmienu wei na bɛka ho four nti wopɛ sɛ me mmɔ me ho ban na na wakɔfa ɔbaa no a ɔne na anyinsɛn no wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛn sɛ ne nyinaa ɛka ho bi wo ne obi anyɛ ma sisi a wɔte wanka sisi a wɔte sɛ wɔka sɛ Ɔsɛ ɔne obi wɔne wɔ ne hɔ nyɛ but ɔnka sɛ ɔnyɛ ɔnka nyinsa asɛm. Mɛgya mo kwan mese ɛnɛ bosome yɛbɛsa ahyia. Door Masters akyɛdeɛ kɛseɛ promo. Ɛkɔ so Mpakyɛw ɔse wei deɛ dendendendendenden. wotɔ royal two royal and eh, anaasɛ special series exterior Ɔkɔ door a w'anim. wɔde one washroom door bɛkyɛ wo. Asi. Saa da ɛna ɔso wotɔ one royal series premium door nso a ɛno nso ɔde.